I thought that one make one. I can't run a visa. Miss Afuna, the soft ladies, me in front of the gentlemen. The baby, sir, now Zenzen. I can cry and walk at 30. Uncle Bob said, I'm not a Sabian, my own depa. Now, the Bacono to my Upeja will not show you. Now, the one Casa Wokono, so Stein Ben a yam. Then Stein, and around mammy. And our mammy down too. What you're finding? No, the Fatu or Mojra, no, the Fatu Size of Ben and you can eat them. Size of Ben and Size of Ben, watch them. Yes, when we get past, the coconut one watch them. Or no, one hour. I'm here. On the doesn't no, to 1 hour. I'm not so running. Now, or not, and once over, I know that one of the fair one, Macacra. Oh, yeah, we're doing. Broken heart. Broken heart and then I'm near me. A bass and a young semi and I'm a sort. You two are dear woman, Hopa, or young Miss Anna, who it is a bama, maybe when a broken heart. And so near Master, I mean, if it is a bama. Make a broken heart now, what you say? So be our young show. Yes, sir. The couple can't say. No, no, okay. The girls will be a movie, maybe a more baby broken heart, and I say, you or baby, my baby be broken heart. I say, never told you, minimum is a be a young semi and I said, be at this as an enemy. Now, when you're broken heart, Enti ne koba say me de me homa ha no oni ne die na kopon me dance ni danwa me pa chawa me pa chawa sa dana dana no so na homa chi no kwa abo chiri no onti wono da ba ko penu ano na jo no so no sa be si me so enya asam ketua na enya ono kra anka mu be ma otiri kan oba no fubom enum se ade oye me no ade oye won se o ka so ya den wo su me pacho mani abre enabia yi batena kwanya su se eye ade a den o ma me ye de opa bia ma no se bi ti se obema se bi ono oba hia e be se be no da fa ho nyina ma me nufu na oba no ma oka ni nyina abom oka wo nufu mienu bom oka bom na onom nyese baako ni mienu nyina waka abom a onom ena oye be ma bi so a onye obi a wanyini dia so ne ho odin waka wo nufu mienu abom nufu ani mienu abom a chi ka no fo mienu bom no amente me anu mi si so me hu bi sada but papa no e ma nu se oye be ma na dia ba ko wom kra ya na se me ne ba ya panyin onye 14 years ma akra no hwe na ye nhwe ni wo fere ni hu nwi pa enso akwai so se adwama hu contract na akra wanya enam se asitan foundation nya papenti no akra na adwama hu kwa se me nya sure se kra se ku fa de kra mpo no oja na ho to kra me ba na betini ni nada Uni bring no be idea. O wanu mi wa ba wa say ayi wo day
One day, ain't you say, or doku soon, our midway, 80 foot so by 10 pound, 80 million 1 year for premium, our midway, I will see me, oh, yeah, I know. Obi, kanyema yetremyo. Ode, namite mehwase. Anase, kanyema yetremyo. Ode, namite midoyase. Entunimse, odokum susu. Aro ode, isempo soba tenipa ho. Semiya boni ya pachemyo. Aro ode, namitini doyase. Ode, namitini wase. Anase, kademinya chemyo. Ode, namitini doyase. Akoma ejo, darling, you never made it. Disakuma edansiom na yetumi diatina onde. Disakuma edansiom na yetumi diatina onde. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo re. Niebe medo yetumpo, right? Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo re. Niebe medo yetumpo. Disakuma edansiom na yetumi diatina onde. Disakuma edansiom na yetumi diatina onde. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo re. Niebe medo yetumpo. Yamamunyina ha emamwakwaba ede ba kuma 87.9 FM na Osai Chrome TV mabraso sama akoma ni abedwafo ye giedwa na ye de akoma mu nsam dwumade no ebremwo ewo wo mantwa wo ntwo no ne ba bia wo hye bia nti sabre de kosisa no miensa bebo no menu wa na ahwe abomu ansa pepepe na tie nti ka ye ho na ye mfa dwumade yi emre wo ye hia wa tension an ye hia wani ne asa hia waso ye hia wo bibia ka ho ne dai enu nti fafem ye ne na hyene so ema me bia wodi anye TV na abehwe no nye radio na abetie no ne momo phone ne kura wo ne sai nti no obekọ Facebook a Akoma 87.9 FM bomodi a se ube follow yan ye Facebook page no na wa like na waja wo comment no ewo ho na fe wo so na je se wo share ne sa YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell so braswa you get notified na wa share ama foforo enya bi ahwe Free FM 97.5 ewo Techiman manager dache hene ene na pam for make us say wonom ebiemu ewo Techiman diemu ozen pa Nikki Pizza Fan Club GHUK wonom enso ebo yenchidom Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany ya presido eye beses buadu mame ye twa pruse ene anopa wini Mr. Buadu nyina da ene abusuani nyina ye twa pruse chiachia mo nunti sabre bomode a
na ɛka yɛ ho na kuya koko ɛwɔ ha san so na evangelist Samuel Mensa ɛwɔ fidua yi emu Pastor Julius Naba Ishmael Haywood ɛna ɛbɔ mi Chidom ne Adontre as producer san so ɛna akosua topa ɔno nso ɛwɔ ha na kyerɛ sɛ sika pa no ɔno nso aboadeɛ mu na Beluchi ɛna ɛde yɛn ɛkɔ social media ɛno ti bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ wode ɛkɔ so a na ɛhyɛ ɛfa ɛma yɛ na biribi a ɛntumi ɛnyɛ kama na mame nkɔ na mene yɛ maame bi nkɔnkɔdi nkɔmmɔ me nua bi nkɔdi nkɔmmɔ awie na yɛntie n'asɛm a ɔde baayɛ na yɛhunu kwane a yɛbɛfa so a yɛbɛboa no ɔba pa mema wa ha one no ɛwɔ ma me dodo na ho yɛ Bacha nyame adom na mo so Krista dom yɛ ho yɛ papa ane wodin bacha fra me wogre bacha ogre free hine na bae bacha me free dem na kyerɛ sɛ odi ne yɛ grace bacha ne yɛtwa so ayɛ no ogre bacha okay enti awie ogre ɛdeɛ na wɔde baayɛ ɛwɔ akoma mu nsɛm dwumadie so bacha ananse se ne sɛ me free seku address secha dom ase bacha hɔ na me free okay woni me kuro nyina hɔ na me free na me wɔ hɔ nom be ma na me nya hu no nti o mo ana obɛpɛ me ɔne na asɔrefo ɛbɛpɛ me na me so na me ne kunu ana me te ase na me ne tena ya ntena me ba che obama me ti mo kan ase na me gida fi na ma sa go fɛntim pam se ama na nti me na na wɔ hɔ no ma ana ɔno no kan ase me ka tan sɛ ɔpɛ me de yanko fa busuafo nti na kure ni okoko huna busua no entantam na ansa na me na kra bɛtena ɛna ɔkɔpɛ dan ɛma me nti ɛwɔ dan mu ana time so yɛ saa bɛ na manyinsen kora awo bɛyɛ wɔ anyi mu hɔ na time na so ɛna ne fiwa ne ka sɛ ɔgya relevance ɛna wɔn so ka kyerɛ ne sɛ wɔnti mu ntua foforo wɔnti fiwa ne sɛ wɔtu no wɔtu no ɛna wɔ sɛ ɔde me kɔ maame wɔ sɛ ɔmaame me ɛnyɛ me na me ɔne me ntena na wɔn no tu kwan ɛna maame ka kyerɛ ne sɛ wɔnti mu na asɛ ntena ɔne wɔ papa nyina wɔn sɛ wɔn nti no wɔn asɛ ntena na nipa ho fono nti ama ɛyɛ akasa ma wɔn mmienu na me am sa akɔrɔkɔrɔ nso wɔnyai na nyɛ nipa nyina letimi na wɔn asɛ yɛ den ɛtena ɛna ɔno nso no wɔkɔ baabi wɔde ka akɔ galaase ɛwɔ dunkwa saade hɔ yɛfrɛ wɔ ameya wɔde ka akɔ hɔ na wɔsɛ wakɔ handa a wɔn ntɛmɛ mmea nkɔ hɔ na agya yɛn nkɔnkɔ bɔ bra no wɔ hɔ na me di n'akyi ne yɛkɔɛ ti yɛkɔɛ no sista bi so ofiri yɛ hɔ no ma ofiri seko hɔ a ne wɔne wɔ kunu so wabɛtena hɔ nti ɔyɛ na wakra me sɛ wɔkɔ maame hɔ wɔ seko nti me ya na me didi pa kakrakra bɛtɔn kosua ne nsuo basa nsuo mi kogu obi fridge mu obɛbra w'anim kakra ma bɛde nsuo ne kogu obi fridge mu na agya bɛtɔn kakrakra na bɛtɔn kosua so ka ho nti sa na ɔkɔ a na mama ne no gye mama asɛma me nso maame afiri mu gye mama asɛma me ɔkɔ a na wakyɛ wo mmienu papa ne deɛ fa mama ne deɛ fa saa bɛyɛ mprɛnsa asɛmprɛ nan nti anum no ana ma asɛ ɛfrɛ me phone so na ɔka kyerɛ me sɛ asɛw mesrɛ wo bebree na bɛhwɛ me na sɛ wabɛhwɛ me abɛtia na sɛ kɔmɔkɔmɛ na ngusa ne sɛ ɔka asa me wɛrɛ ho ba manka hwɛ no ma yɛ din na me sɛ yɛ asɛm ate mɛba nti na mekunu ne hɔ ɔbaa na meka kyerɛ sɛ wo maame sɛ mɛhwɛ no nti saa ɛkɔm bɛku no na wɔsɛ nti wodwuna ho sɛ na me sɛ ambɛkɔ na mete sɛ wawu ayɛ nyɛ me de na agya ogya me kwan na mekɔe mene maame ne kɔtena kama yɛte ase tena kama ɛne mene maame ne wɔkunu nyinaa mene maame ne wɔkunu nyinaa ne yɛ ntɛm ahokono so kama nti ɛwɔ mu a na mesan nyinsan bɔforo maame san awoe mɛwɔ saa akora no kora ba ne nya 8 months na maame no ɔyɛ mmerɛ na maame no nya 81 years nti na wayɛ mmerɛ na wɔtɔɔ fam nti wɔtɔɔ fam no mea akora hyɛ m'akyi mɛsɔre na adwo bɛyɛ sɛ na ɔmɛnsa ne fa ebia mɛsi nneɛma saa mepepa dan mesi nneɛma mɛnoa aduane wɔnoa aduane ma maame yɛ wɔ sɛ mɛmpɛ wei yɛ sɛ ɔsa akɔnoa foforɔ saa so ne nyinaa no maammerɛ no ɛfiri sɛ na me ne wɔ mote ase tena ka me nti na meyɛ ne me ho biribi a na ɛnha me
nti saa na afei de maame no wɔde firi mu na kyerɛ sɛ aka okunu no so anya 105 nti na okunu so ayɛ mmerɛ sɛ nti me ne okunu no wɔ hɔ saa nti wo ne di nkɔmmɔ a wogre fie wei deɛ yɛwɔ deɛ o wogre fie wei deɛ yɛwɔ deɛ o ɛfiri sɛ maame no wango babaa ne mmarima nko a ɛna me so na mehwɛ maame no ɛne papa no nyinaa nti obie na no a wogre fie wei deɛ yɛwɔ deɛ o na yɛsere saa ɛna afei deɛ papa yi so yɛ mmerɛ ɛna wɔda hɔ mesɔre ambepa na ho mɛma na aduane koko ma na koko saa nti ɛbrɛ bɛso yɛ a obewu no na mekita ne kon sei ɛda me hɛse ya mɛma na koko ɛna wɔka kyerɛ me sɛ ne ba na ma no kwaku mensa me ba cha fɛ ne ma me ɛna me pie ba abɔnten na mbɛfrɛ ne phone so na wɔ pie abɔnten nti me fɛ na ma sɛ woroma yɛ frɛ wo no wodi me ka bai ọba ya wo so de mo se de kokoro se na no ba ako no ana kese wo hu se na wa ya stay no ma na nsuo ne no ana no wo se wo grade ya na no na se na hwe na ja wade na to ho na de ntoma kata na ho na epie ye e bai ndi aje ye wo mu ana ayi kasa na nyamu papa ne ba pane fa na koske wona so papa na yare da ho ne ye papa na ma me frɛ no betimo fenda ko be 35 onfa 25 onfa betimo friends and papa na be wu nyina no okeka ansem gu no so ansana wade ekọ okeka ansem gu ne ba no so me ba chan efe so wone na ni yi ya yense be me ba chan se asa na wodome no wabra na ne ba no wo ho ana wodome no wo mu wani me ba chan ne ba ni ni ho ba cha da bi o fra na wo mfanti ha papa no enti sa na ja ono so ye ayi no ewie ya wie no wie na ne mma no na akwantufo omu nyina asan eskata obi akwa ne baabi nti ya omu ana mekunu so no wo faase bi wo Canada efe James o ma me be ka che mekunu sai wabaje land bi wo ha sei hwidi matwoma hwidi me ba cha ma hwidi nti mekunu ye den o me enko na wonko ya sa potre farm no nkodi animu ama mekunu di nachi na koi nti wo ko ho abaye wanyia mane papa na tif nti eba sa papa na wonkan yo koske no wonkan nti eba sa papa na wuwie ye no ana wotuye eba tena afie ho no ana ye ho mane na me mane ho papa ipi abontena na so obara na ye di na aduane abesi ne ho a wodi aduane na oja kakra na odi ama me ma no na me ma na di na ye na abontena si hu papa na wa twete papa ben me pa cho akweske no me kunu nua pene no ya na mabonte na yesia no odidi ana odi ase ama wo ma me ba cha na sa won so no aduane me ba cha and enya hwe na me no aduane first no wodi ma aduane enso akire wo se ana ide ba brand binti ma menyai ma me na aduane bi okay nti wo no wi a sa nkra na ye na ma nti no afra wo mo maji na wo so akwaje minti me nka hwe nti sa fe wonna mo na ohie na bonte na onka sa akora bi a ho na wa twetche no e kata na ne se no wasan ye ho anaju awie anopaw papa de na wode ye no nti na madwu na ho a mente de wo ye na se afa one day so na ma se wa ankoro bi ya na ye konsugum na si abontene na me so da na papa na ko hwie dwonso agonsuo no me so ma mpa che me da de ya me nta mfa ni agoro nti ya sa na wana kese nka se da bi na me hwie ankoro nsuo ni ade ya che me hwie ni nyina aguye na me hohora ankoro no na me de kokosi ho dam nti me na mabonta me tese wose an ankora ne ye ne de wona toma wo maame na me mafa ankora no ende man ka ho hwe me ma no kora nka hwe na me de me na mo nti subana wode na de kire me no ana ekoso woti mo se sane ma bag kakraka bi ma e de ma ne baba mo be se gina ko si mame akwara so ye kwa wensane oba na obeda ato me so ko ukunu ne yamaji gina si wunsi a se gu ho an no aden oba no wone ne yorama me ba da bi wono no no wo wankan na wone ne yira na wone no te no omujaye nti oba ho no be fa ba wo fo no ye ne ho ade na we ne de akora kwa wensane ne de na nya wo ma me ne sa ba cha nti niema no betimu siniema na saa ahoma me yensa eche wo mu kwa aburu 15 siniema na saa eche a na baba ba je niema no enso no nyina papa na anya ne fe nti bra me kunu ba ye no a me ka se de wo ye eche ye fio na manenyi na me yemu saa hyehye me
se nka me nko ana mete kora de anka nka me ka me hu kwa me fa so ne betena na nkora ka me ho uhu ya na watwecha akata wani de me hu de wo na adwene mu ne de wo kire ne mente ase na ka she me kunu wo anka hwe na me se me yeba wo ho na setena we de mentim en papa na ntena fie wasa mesuro wikita nkora wase ne yebre me ba na soso no na ye kwa ho na boto mattress e ma me ba na enso kese o ma me mattress na me mistake am ya ne se ubi mattress ya wada so by 40 years ba na eso sra ye de no wase fam an mattress na bra na je de no ho na nkora na do so ntasa ye nkɔ we no so na me se mate na me yi o ma mattress na me kekere na me ka ho na me yi me ne makakra bi ka ho na ye kɔe me ma ne ma nkora sukuru ne ma nyi de se na me no se me kote be na wotwe mi no bi asa ada me ne ba ntama afa ne ma bi anko afa de me wo ho na ma be na wotwe tam na me bra afre me wose wogire na ne ma no wodan no wokɔ no wo ye ne ma no dan a epono da hoi na me se pono da ho wose a ukunu pa ne gina dan nim me twa ba hu so gina dan na me se nti na kure ni me yam sa ahye me papa na me ka cha papa ni wose a me nkɔ chake nti me kɔ ye no a na ke se ye no kure obudan na ni wabrata na safo kita me na me kɔ na yi ho na busua pa ni ho nti me kɔ ye na ye fa na ja no chi na me susu asem ni na ho kire no wose a kɔ ye case ni e meche no na adwombo ne sam no wo ye no de wo ye no kwa de mente ase na papa yi me ne me bra san akɔ police station nti kokoduru ho na mo no na je say wo mo se ayen konkotwa ne ma no picture ansa na yaba na me se you je mi ko fa papa ma ne kotutwa ne ma no nyina otwa foto ra hodo nan na ye bai die bai no wo ya ai asam de jana wukuno no amara ya busua sam ya ware sam na fa he ko se he chese wo bia che na adwene esa ra ma confuse me hu de ma ya me hokora na me se a mo se me nya na me kuno no amara de a sa ne ma na wona de ka ho na me ne me ma de ka ho enti mo se me nkwa fe no wona amara fine e kwa ko fe na mana ba o ma je me ne mama me na me sa Africa de ba hwedi mu se me ba papa wabusuafo se anasa abonte sofo nyina se wo na wo nua di sa adwuma no enti ese wo di ani mo yeden eba bepa me ne ma yeden e ma me adan na wo ma me ama me dan na mini ho no na wo nua timu bupuna ni ko wura dan ko sa me to ma na me panse nyina wagu me ni mo ase enti ase wo nya de a metimo ja chire di kurada me kai pa na me yem ahye me kai na me yem ahye me papa di an me kwa waka enne echena wadada me saa me kai na me yem de me pam me kai ya me yem ahye me saa envia makoma watwe ni enti na me se da bi ade na me hwe kwa menya akoma ya de wo efisa me kai bia na me yem ahye me kai bia na me yem ahye me nti mo nna nti mama ba cha de bia yetie mu aboafo nyankopon ade mo breye se mo medi asem maye mo meko mo a mo meka mo mo ni bi asem emma wo mo nka mo ni mu dia se me so nam ha na obi abotu akun kwa wota mo nso ne wakun wato atwe na wafa na ho adi kwa nti nyankopon won hyira mo mama nkwane ahodene pa nti na mba cha me se me de masem ba bedam na fe mo beka asem na hwehwe mo hu de ete na mo agye me ne ma yeden ama me Beda se papa yemamu nyina akwa babiem ade ba akoma 87.9 FM Onua TV wa ya hwefo ya mo ho yemakwa ba fe ne de atom nti yemamo akwa ba sonko kwan so na memo asam ne tofa seba ya mu a mo so mo hwe ye efri ho no bo betumi enya ensenmu nti ase mo ba ya na no siye na yemami ye friend Grace na ogre asam wo de ba ye nyina eja waware wane ne kunu enetie kama neja ne kunu maame eye na aso ba eye se womra no ne metena kakra na wonsusu osuri mu a nti wone na aso ba na tie neja maame edi free mu na afi na ase be manso no anyini pa mfie wo hachi ene ono so wone ne tie a na aso be ma ewuto no so but before be wuni se di osi sum wo mo ni nti wo mo ye se edan a wo mo dam ne de wo mo de be ma no ena eja ewomua na ne kunu nua ya wo won kran enso ohun se ne maame ne papa ewo no mo ye yi wie no
ɔno nso ba bɛtena efie hɔ bie na sɛ kwan a no wɔne ne fa so teɛ no na ɛnya adeɛ a ɛyɛ ahogoro so deɛ wɔbɛyi wɔ so ɔyɛ ma ne kuru nua no bia no wɔyɛ ma no nso so na kyerɛ sɛ nneɛma nhyɛ da nkɔ yie nti ama bɛyi a ne anyɛ sɛ ɔbɛsa atena fie hɔ na ofre ne kunu sɛ sɛ na ɛkɔ so nti no ɔpɛ sɛ wɔba but ɔkɔ no na ne nneɛma ebi wɔ dan no mu nanso so ne kuru nua yi ɔwɔ na obi frɛ sɛ dan no yɛbie ɔno nso kɔ ɔde ne kii kɔɛ yɛbie a wɔkɔɔ yɛ a ne nneɛma a ɔgya no wɔ hɔ no yɛasesa no nyinaa wɔnkyerɛ ne baabi a ɔde nneɛma no akɔguo na ɔnkɔfa n'adeɛ ɔma abɔ no fie wɔtwe nie ɛnyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ wɔkyerɛ baabi a nneɛma no eguo no ɛna ɔde asɛm yi aba sɛ yɛnka bi ma no na ne kunu nua no baabi a ɔde nneɛma no akɔguo deɛ wɔde akɔyɛ sɛ watɔ nso a ɔmo yɛ hunu yɛnsesa no kama no na ɔntua nti ne tɔfa bɔ mu ano no nti no ɛn ogre na ukuru yɛ fɛn sɛn mebakyɛ fɛ no kwaku mensa wofiri hene mebakyɛ ofiri seko mebakyɛ sakyɛ doma sɛ hɔ a okay sakyɛ doma sɛ hɔ a na wo nso wofiri oo na kyerɛ sɛ okuro mu pɛtɛ ediw na mo ebi yɛ dɛn mebakyɛ ebika no ano no mo ɔyɛ ho adeɛ mebakyɛ mo wari mfe sɛ ni mebakyɛ wari yɛ 15 years ni I see ɛna ma wo sɛn mebakyɛ awofo okay enti mo wari yɛ no bere bɛn ɛna wase wukuru yɛ sɛ otu kwan nti nka kwada kwata wase ba hɔ no mebakyɛ bɛyɛ afe no a mebisa mene ne tenaeɛ no bɛyɛ bɔsɔma mu ɛna menyensaeɛ nti menyensaeɛ no mɛwo yɛ 3 months yɛ kɔ asɔre no ana mebakyɛ wɔde tu kwan no otu kwan nti kwakɔ mebakyɛ wankɔ baabi a ɛwɔ ati sɛ ɔkɔyɛ gala dunkwa ɔkɔ akɔyɛ gala nti no ɛbrɛ ɔka sɛ nkakɔ na ɛne ɔmaame nkɔkyerɛ no ɔntu bata nkɔnkɔ pɛ adwuma bi nyɛmmra no yɛ a ɔmaame ampene soɔ no ne nyinaa akyi na ɔkɔɔe mebakyɛ oh I see mebakyɛ no deɛ ne wɔde ka akɔ baako aba na ɔka sɛ mene maame no nyɛ dɛ nkɔtena no nti maame no ampene no ɛna wɔde me kɔɔ prɛko nti saa berɛ ndeɛ nti na maame no ampene na ɔne ne wɔ ayi ntawantawa kakra na mebakyɛ daabi na mene maame no ni asɛm biara na mene papa ni asɛm biara na maame no se nipa hofo no ɔse nipa hofo no mebakyɛ nti wɔntimi no na asɛntena ada wɔ ha adwen kakra mebakyɛ daabi na wase ɔwɔ ma sɛn mebakyɛ wɔwɔ 7 mɛma 7 baako afiri mu mebakyɛ ɔbɛn nim mebakyɛ daabi I see nti bere bɛn na wokɔ afei wase no ebi ne nsɛm a ɔma a wobɛ fie ɔsɛ kɔdɛ kɔhwɛ no mebakyɛ saa tam no koraa ne yɛkɔduru ha bɛyɛ mfie mmienu koraa wase no nso wɔ sɛ hyɛ duma se wa mebakyɛ wo nyinaa firi hɔ a okay nti efie no a wokɔ mu no yɛ ɔma busua fie anaasɛ wo kuru maame mu a ne ayi mmienu na esi wɔn ade okay nti ɛbrɛ a wokɔɛ no na wase no yare mebakyɛ daabi na ne ho wɔte paa mebakyɛ wotumi kɔ dwa mu nyinaa wotumi kɔ ayi ase nyinaa saa berɛ na ɔwɔ mfie sɛn mebakyɛ saa ta wɔn deɛ dɛ menim ne mfie baa ne wɔnyini owu mfie sɛn mebakyɛ wowuyɛ no na years ni owu 9 years mebakyɛ okay nti wo ne wase no tena ya mfie sɛn ansa na wɔfiri mu mebakyɛ na kure ni tam a me firi hɔ nom no me firi dunkwa hɔ nom bae no na menye nsan bɛyɛ bɔsɔme ana meyinu ofiri mebakyɛ mfiri dunkwa hɔ nom bae no wɔka sɛ mmɛhwɛ no nti ofiri wo kuru wɔ dunkwa wo mebakyɛ na mesan nyam baako nti mebaeɛ no mu no hɔ na mbɛwoyɛ ɛma akwade nya bɔsɔme nwɔtwe ansa na maame no ɛfiri mu nti tam a wɔdafo a mɛhwɛ no nyinaa na meturu ba okay na wo kuru ba hɔ mebakyɛ wɔba mɛyɛ tenae ɛwɔ sɛ hyɛ duma sɛ ɔbɛdeɛ na maame mu nti wo ne wo kuru ne ayi wase nyinaa na na ɛte mebakyɛ efie no yɛ how many rooms mebakyɛ yɛ 3 okay ɛbrɛ a wokɔkɔ tena hɔ no na wase no ho ɛden ɛdi sɛ yɛ ansa na wɔbɛtɔ fam like ɔbɛyare mebakyɛ wɔno na ne ho no ɛdene sɛ ɔde no mɛka sɛ na watumi kɔ ayi ase na watumi kɔ dwam bae wanyare na ofiri mu mebakyɛ wɔtɔ fam sei no deɛ onya 3 months okay 3 months no apart from wo kunu a na wɔne no ɛwɔ hɔ ne ma no sɛn ne ba hɔ sɛ bia ɔmo ba bɛhwɛ maame tama na wɔ hɔ na ne ma ne ba hɔ apart from wo kunu mebakyɛ mewɔ hɔ no ne ba bi ansi hɔ no mene me kunu nko apɛ no na ɛte kuro fi hɔ ɛhwɛ no nti ɛba sɛ bia mbɛpepa ne ho sɛ maame no sɛ wɔfɛre na ase nti me kunu no amɛyɛ nti me kunu no pepa ne ho sɛ ne wayi nneɛma no ama me ɔpepa ne ho ne wayi nneɛma no ama me saa ne yɛyɛɛ ne saa nti ne ma no deɛ na baako yɛfɛ no sɛ kwa me
ɔno sɛ ne wɔtumi ma ne sika ɛfiri sɛ de biara mesi nneɛma ɛna kwa me no wɔ hefa mebaasa no wɔ akra ɛna ayi baako so yɛfrɛ no wɔpɔ ɔno koraa deɛ ɔno mamfa na ayi ama mu nti ɔno wɔne mekum hwɛ da ne afiri nti no ayɛ sɛ obi aka me nti ɔno so no wɔ hɔ na ɔmbɔ no nso wɔ hɔ mebaasa baa ne wɔ no wɔnte fie hɔ wɔne na yere wɔ ɔmo ba bɛhwɛ no mebaasa okay nti ɔtɔ fam bo so me miɛnsa ne deɛ sikasɛm na ɔmo de bank kakra ma munya bi ɛde hwɛ no ɛno na mpɛ sɛ mehunu na saa kwasike o sɛ wɔn wayɛ nei wabɛgye biribi akɛntɛ so no no ɔba hɔ mepakyɛ wansi hɔ ne mo da na wɔno so papa ne maame frɛ no wɔamfi da tɛma maame yare no mepakyɛ wansi hɔ da ɛna papa ne nso ɛyare ewu yɛ nyinaa wɔn nso aba hɔ mepakyɛ nti ɛberɛ a maame no wɔn no wɔbɛ afie no yɛkɔsie maame no da yɛkɔsie maame no da na ɔbɛtena ba ma sɛ ɔsɛ maame wei na awu no nyankopɔn na atua ne ka ɔbɛsan awu biem mama nti wɔka asɛm oyi wɔka asɛm mama mpakyɛ me ne to why na te wo nkwa na te mama mpakyɛ wɔka wie ya deɛ me yan sɛ mɛkora no wɔn so afiri mu nansen na wɔwɔ hɔ bi nti wɔka wie ya no ma no wɔfiri ba ma so no wɔte bɛbɔ fam wɔte hwi fam sɛ na afiri wɔsan asɔre okay meba Mama Dr. Akraba, doc, Memo Akraba. Yeah, me. Now, pum to say, that's what you know, me and the Achayam, pa, Abrabia, so grow fine tea, no, I fine, my fine, no, Cassam, grow fine. Okay, doc, family remway. Yo, my chair, no, tearful. Tearful, just. Sabre, Dr. Grofine, but she make a crab before tea or pum in Wassam. Go find when you're dry, the young Cassia cool, and your dear friend is into Xylem, and after you go from your drono. I am your draws from cool, be or benubia, what dance support deferred real. Obviously, when you subreme, when you go from a gedono, and then you subreme a cock. You had a man, son, 983, you know me a cock. She said, that's your baby. Obviously, when you subreme, I don't go from a gedono. Obviously, no buswimi, no buswimi, and sour brown hospital. And now, if January, we are so you my way, or no go from a gedono, and it's out point training in a free home. Obi say ahmo yaw ne honam nyina asakrofo ayabono na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe ne nyina agege grogro ono ngro fama gedro no ene ne nyina agyan obi say du anadwo a obi e de hwa nkromo no ono de obi koto ha na obi abeto ha ono ngro fama gedro no ene yaw ne nyina ekọ sa na tie ene agisi abe boni punum nyane no asa no so sa na tie ono ngro fama gedro no ebu asiesi obi se na mpompo obo na epai na eboro na epai onu go fa magedro no ene ni nyina ahweti obi se odware wi age so okopa afe ne dwene ho onu go fa magedro no bibia ye kama nene de abetwam a magro fa magedro no ensoto a shorto amansan so na obabia oba bia bag mi na bi hyem nti ne shorto ye no akogu ma de bag mi eye menstrual disorders insebuo mu hawo de mfie du no ntimi mu ni nsa onu go fa magedro no ababedu de ba na oti yaw ene wonti yaw ni bi de ba na yi clot ani tuntum no se ani ate kama de ba yi se de no ko hospital ko wone pane ansa na mogya ne kura atwa no enum ye ejai de ne ba tot ene ba o kira na atwa na ansa na asan ba ene go fa magedro no eni fro kama ti wo so no go fa magedro no se de be ye beboa ma oni padua aye kama ani ka se mo se de no aye family planning na wie a fedi ni mogya na sizi no ono go fa magedro no aba de no so wo peba wa kire no ono go fa magedro no miadu ba beto ne na so ifi se ye ba ha be ka kire ye nua manu se nyankopon amu oba bi abodini wa hwe yi a o message nti awo betimi abo eno ti se o tie radio no age number no wo hwe TV ni so am se ya fa phone twa me fra TV no se de be ya wo pharmacy a umre go find number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 question we dey bia ye de send me doctor na me send me na etiti numbi me no go fa magedro na ejai na ye die ntira nchiremu wo ho ye tie ne se eye se onu go fa magedro akọ nye sa nka asem kese na eba a doctor for chere say ansa na bem so wonsa ana onan ayo tititi no na sa de bone na efre de cholesterol no wa wura oni padua no 15 to 20 years enti wono anete ono ana eda oben wo chen wata de ehyew ne ho yare ne de a doctor for to ndini
silent killers. And do koboko kuanya na de wo sene. Adentra if you say the bone in a friend of cholesterol no we will mu 15 to 20 years no. Afraid ye afom akowura wuntini bi a friend of actress. Saa intini actress die ni kwan se bibia fam ka immoja a nipadua na no awie di ama akoma na epompe no. Eno na o se fam. Na ekọ no kra anya ono kwan na ekọ. Wodi nuane e wadidi papa na wo mu na friend nutrients no. Mframa a wahome de nipadua na twetwe na friend oxygen no. Yes. And efra akọ nipadua kwa nyina ma nipadua na agro fine. Se nyame anya wadom na srade ko rewra ntirimu a ma emmoja ni ntimi ni apro yi wo nipadua no. Yesa na o de wo haw atu nipadua no so. Yesa o de pressure atu nipadua no so. Efise o sa akoma no hwehwe ahoden foforo de apia moja no. Akoma no hwehwe ahoden foforo de apia moja no. The doctor for say what the pressure to akoma no so. High blood pressure. Enti hypertension ahyese nyina na had free. Eno ti de se dum go fama jaduro no na nyi srade ni free nipadua no se de be ya enkofa yare kase e frɛ no atherosclerosis emrel. Gu sa brand ya na ayedin. Na kyese frama no na friend oxygen no enti mi nru wadwene mu ntam. Sa frama yi so woni odwene ne di dwuma. Ti adwene na enya afa ni dwuma. Ko ba ne se adwene no cells no sate se ewu. Ti de so wani, de so wonsa, de so wano, de so wonan. Ewu a na asem kese aba. Wani pressure tim beto so. Efisa akoma no wodi speed na epia moja no. Be ma pressure beto wani so. Wano etimi chia. Wonsa dompe no mu nti wontimi pagya eda ho. Obi tia fom a o si ne watia fom so. Na mo ayatofo. Obi se da na dwo a how pa e ba ne so. Asia soja agu ne so. Obi kra de o si ne enu si atu na du. Kopin so onu go fama geduro no. Hu asrade e fro wo suru beduru wadwem na paye a doctor say when you stroke. Aja o kra ne se akonwato dem. Sa abre ya otimi koba kra ne tesen na yare stroke akonwato o. Ya semsebe. Sa yare a ya bobosu yi doctor for kire se eye preventable. Ye betimi asia no kwan. Ya num go fama geduro no na yi sa asrade efi dipadua no. Efise nuanu bi o mo friend Xylem xyloides ene dia fra koko. Xylem ne eyi srade no e koko ni so boa ama moja no ade afusa ne yiye. Enye sa da ko be ko doctor. Be ka che srade bi o mo friend sodium kosro ti atwa won kire. Cholesterol level ne kosro na mono anwa manwi biem. Sugar level ne kosro ti sichi ye twa wo ye be ma o twu mutan wudu sa bre ya mema 7 no be ko fom. Be ma ne nwu so mu ahoden no nipadua na age de pompi boja ama nipadua no go fama jeduro no eno ne aduro a esa oyare no na esan sisi nipadua no ama nipadua no ye kama eno ti ne aduro ne dini grow fine nyini fefefe nyini kama nyini ne sabre a do ho de nyina epesika no enkoto mire bi ma sa fasika no enkoto nuro pa ho den ya semsebe betimi esi onu go fama jeduro no abeboa wo se wo ho na wo so wani su briw ye adwuma wo awia so ye adwuma wo gya ho go fama jeduro no unsa no na yo titiriti na tika kre bi no akoma ebo periperi mu a na o ye mahyew so go fama jeduro no se de be beboa ama nipadua aye kama wo ye be ma so ye ka kyerɛw be mai o be ma no enye dompe de hyem ye ntirintiri ena mogya efam go fama jeduro na yi srade afiri ntirinum se de be ya mogya be di mi aduro aproye na afro be ma na wagye wo so ye nuanom ma aduro Timothy edin Dr. Mrs. Prekupe de mfie du no mu ne nsa ba beduru de ba entwa de ba wote yaw ene ne nyina eto atwa odum go fama jeduro na beboa wo ye family planning na wie na menhye ne mma go fama no go friend mra awo so wapa na mma de ka kire se o menhye ne de ama nya de awo ne beba to odum go fama jeduro no a beboa ama menhye na ba na sisi wa wodiem ama bibia ye kama ba bi eto aduro bia benya go fama jeduro ne bi ato say a pharmacy shop herbal shop drugstores yen akasa so wakasa enama eto aduro no chia kana no atobi na emom se opebi etu aton na wa Ashanti region ha misre wa ko PFA pharmacy tafu New Road ope 1000 cartons benyama si herbal umrom Angelos umrom Apidank umrom Kolnak Ashtown Bezadrika Kewo Tinatex Sofolai Pure Live Abuakwa have been wa Sasa pharmacy papa so yellow and orange wa mukom saa na tie obenye bi saa na smart herbal oboase Santiago obenye bi nkranfo yi mu monko kan shi drug lane kinso keba tinatet na nabo ache angel ruta repass halos omnyina wo go fine
Asamafo aduru hɔ Ekus Pharmacy, House of Drug, Midama, ubenya bi. Nkɔkɔ Hillside, pana mo frɛ no Isaac Drugstore, wɔ bebree. Sunyan Kapeba, Mosaic, Greenlight, ubenya bi. Tachiman Abido Depot, ahemfie opposite wa. Brekup Dr. Clement, wɔ main station hɔ, deɛ ɔpɛ bia ubenya. Takwani Pristia, wɔ asa Abido fie. Bogo so unique heba, go find wɔ hɔ. Takwa the crisis the answer, pana mo frɛ no Apɔkyen Krakra, ubenya bi. Wa Obroni 1000 Pharmacy, Kamale Opike Gombila. O question no ye yi ano se wo hye won nsa ene unan ayo tititia men ka se ya ananse na achew obegya no no the pressure ni stroke ye gya kwan no go for magedro no ne nsiesie fi se ye ya no go for magedro na age yen de ye ka se go fine a ni so a ye so a ne se it makes you grow fine. Nyame ka obi bia ho da sane ye be hye aba ne abetoa adesua no. Nyame sha Dr. Papa pass what grow fine mojedro ba nti friends 0244 596532 0244596532 na ene doctor eni enkomo ne bisa no question bi a kire wadwene obeyi no de amount aha eye Akoma 87.9 FM Onia TV Sacrum TV Free FM 97.5 at the Moon Live on so ewo ho okay inti mamembra ye kono na ye ne ogre na AD enkomo enti ogre ebra mukoye muase na wo ka bibi wo se na wasese se de wasi asum won ma hwe wo mu nti no wo mu de de na ema wo de bia wasi fie no de me fie ogre fie no de ye fie o me ba cha sa na waka na de bia aso se fie no ba cha ayi fie ba cha sa na waka ano keke ana se mo ye den me ba so ya nya hwe ende na waka de bia na wona no ka ba ena efie no eye how many rooms ba cha ya 3 okay and was say efie no ye ode ana se bia de na wo da mu no ena no ode ma wo me ba cha sa na wo se kan no wo no kire se wa ngo ba enti nko wo ba nka baba na ba de enti me ma ba si on na baba nan enti fie no ye me de enti apart from what aso promise yes fie no ye ode ano wan biem ena wo ka kire no woni ya no betu ya ye dance ni ama wo me ba cha na de me ma adwene mu no na me hu sa se agro bi na wodi na en de me amfa anye me ankasa ma amfa anye pransa okay enti sa brady enye fie no mom ena wo hwehwe sa ne ma ne be ma obie me ba cha da bi okay that's it na ofre mu na wo ye wie ya akwesike ebe fie ono edien na wo de ye like otete o e bi a 2 wo edien wo trete wo meku wantu ane ade me ba cha na de wa anya sa nti edien na wo ya na ehawa ema wo frɛ wo kunu sɛ okɔ me ba cha de na wo ye ha mane sɛ wo hia na wa sɛ bia wo kose na to nso firi sɛ yiba wo bo mpu no na wo no wa twetwe no akata na ni sɛ nyina no wa ka ne chiese fo no wa san wo ho nti wo san wo ho wi afi na wa ye kye ne yi na sɛ nyo asɛm wo to ba bi no no so firi ba bi nti sɛ wo how obeba fie ho e bia omehaw wo nya niema bi sort ya se bi o wa bi akwa wani mu wo beba wo hwe nsu agu ho se bi so beba wo hwe dwo nsu agu ho ana wasi niema wo beba no wayi ni nyina gu fom se wonya sa niema ni bi na nchi ampa no on pese obechia no adi no de mu no no so di lebe me ba ta na se me kura nkora na me san sura akire na menim adwuna na wo adwuna oh ya wo no watere ho abakosam se bi a wo ye tutura ni pani ana ba sa de nti wo ma de se okra wo su didi da wo didi de bi ka wo de ma wo ma no ba sa nti so bekum wo no ma se ka wadi waka bi aka woni mu so woni a wo de ma na ka wo de bi agum no de ama wo mo e bia na oba ho no e bia sa ba na wo kuru ma wo hyehye wo afi no nti wo pese wo kokuru wo na apanyina so obi di akọ me ba cha mama se na me pe me kunu ho akokora na wa nka nya bone ano de anya bone no de meti ase anya bone kura se ne wa ba me ko so me na nkoma na ta ma anya na hwe na me de me ye de me koi nti wo kokra wa nkra no me ba cha me ko no me ka cha na se me ko me kunu aba okay na wo fa wo niema bie me ba cha me fa kakra okay nti niema no de ai ne ka ho me ba cha da mo niema no de ka ho no de ne kura ne dɔɔso na empa wo ho TV si ho edamo niema empa boa me mande ne ntoma just say damo niema ma
me pants na me to ma nyina gudam papa na kwosesai okay na wo se wo kwaba ana na wo kokunu wo kra e bia ye kakra na wa ba befa wo de man kaye esan ko me ba cha hwa de na me ko sa me kwosesa me ne ma firi hwa na enye ye firi se hwa na me firi enti ba ma na tu bata enti me ma gesa me ko akodi ba na otwim yi no bi ahwe na setire no se ya na ma san ba ga ansa na nka ma san ko okay all right enti ebra wo ko ye no wudi sen ansa wo ho ansa na obi frɛ waka cha say epro na wotu mu no ye pie me ba cha bi na awotwe okay enti what is an wo frɛ bemen ana wo ko ho me ba cha me ko ho na watwe na mu na akọ ya na say bia ebroi enya ba afia na afia mienu asa me ba cha na 2 days pepepe na me ko okay wo kwa kwato akwesike no me ba cha me ko na woni fie ho be na me bra ko ho na woni fie ho mo ka say nsan ko twa picture ngina papa na me ne ko twa picture ngina ye ko na woni fie ho e di say ansa na wo ba fie ho me ba cha na o mo so wo ho ba ye na ye hu na o mo so wo ho na mo afre no so say bia ukọ obi ho a wo frɛ no ebia no no so wo na dwuma bi mo afrɛ no sɛ ebia mo ba me ba cha da bi ma afrɛ no ɛna obi aso amisa no di enti a wɔsesa ne ma no me ba cha enti me sa me de koto na ayi na busua pani na nim e fa na aja no anochi me de koto na nim no ka sa me nkonko ye case no na ade a wa ye no e tan enti me nkonko ye case enti me ko ye na me ko ye case no ɛna o mo se me picture na me de me fa mara okay enti me de ba ɛna o be hu de o be ye okay ɛna amanfo de an wo greja ɛyɛ wukunu nua ma wukunu no ani ani mu mara ma wukunu no ani ani mu mepa ne mama ɛyɛ sa ɛne nkora na ɛbɛyɛ nsɛm bebre ɛna o mo keka ya na efe de meja asanka ma me kunu no ankasa de ani mu abaje me ne mama me ɔno wɔn so ato na adwene wɔn fa ho ade wa antobi antoni ma ne bintu wɔn fa ho kora okay enti na ɔno ankasa de wa hu ɛna wukunu so enti bi ankɔhwehwɛ no amhunu ba bia wɔ ne ma ne guo me ba cha efie no se ya bubu fie na to agu anase me ba cha 2 years ni no 2 years ni no bronya wo ye mu na me wo ho no enti me ko ye no ana me de asam no sa akoto ni wo fa nim de odi o ma me achi fa na fa kwasi amoa me de asam sa akoto na nim se wo fa sna fa me ne ma kwan wo fa so fa ne ma ni anye ho enti se me hia me ne ma na me fa nche no wo fra na wo se a me fa na hwe wo fa wura dem na hwe ni ho na me sesa yo amanfo kra se me nkobo ne dua nko no na enso no dua bora de emfa so ne so ma me emwa me se me kwakobo dua kum nipa no nti am se me de bere mama se di mfie be sen ipa se wanya be sister ekode sa ne ma na wo kan wada ma ukunu e na toto ya na se wa na toto wa de mama mpa se me ana toto ma de wa na toto mpa se mfie nwotwe nie na sasa ne ma etoma ne panty ni ade mfie nwotwe ni de so anya foforo mama mpa se je se adama yade o me ya na me yema hye me efri sa bre na me ya na me yema hye na me hwe se be ma na benya sa ana so be ka se papa bi kura den me nte hye no an se me wo ho na masa me nya wo kura be ma na won to hye ma me eju susu se kwasi case sa wo ne ma no wo de akwaye waduru ko to na yema hye me ntia se 8 years ni o yaka 8 years enti wo susu se wo de ne ma no akwaye waduru ana mama mpache o se wa fa anya maduro kura no me de me pache na se nya wa na to ma me na nya wonu an na to ne ma na ye den ma mpache me am sika toy say watu kan because me say because 8 years into mo pache say 8 years wani hunu ne da say ye bia mo kofi onkoto ne da woni me pache mama mpache o be kunu ne bi wi ho ana okoi bi kunu no koi ana makacha na say wo ba ne dimani ma ne ho dwuma ansa na ade wa ba bedu wakoya ye kwela kekese me pictures na me ne ma be ndokura bi gugugu ma tro paper bi gugum ye hia me wo se me koye na san wono ne ntade su gu san ne ma no mo me koye na da form of the dana ma ha na enkura sa yin bag na etwika ana me se na wo ye den man ka hwe na me sesa yo me nya fa nchede me nya ma nenka ise if you one to me ba sha wo dana ma ha ene wo tu afri ho jo no nti obi o sa go back to Accra na me ba sha wo ho wo dana bia ma ha wone ne yere ne ma na ti o me ba sha da bi ne yere ne tin ba bi wonyi ni se sumu a enye niema no mpo kra na ama wani abre na ebom no
Wo unu say ukuna bushia no anywhere ni yiye kyerɛ sɛ ebia maame no ɛto hɔ no ɛyɛ wo papa no maame no owu na wohwɛ wo mo awabra ne mama no so wo yɛ mama kra na so wo ntumi ma wo so wo yere no but wo na wo kokota na ahwɛ no anti sɛ bibi ni kra na nke bia wo expect sɛ one room 3 rooms no ebia nko mo ma one room mpo na fa ma han na didi ana o ma one room na trɛ mu ɛna wo ma nya ho yaw ɛna wodi tu ana mo ne mbom nya wo ne ma no a mama mpacho na kwara pa de eye senko kacha me samemfa ne safo amare na meyi me niam nka mba be yi niam na nka nha me nka ya sondue kwanso kwan a wo fa so yiyi me pansa na metoma no de na kure ni me ka sanya me ya na to da medi as wa gumani ase na ja se papa me ye ni na da na bone ama me enti no ma dwene mbidi me ne to me kuro ba be hu se wona nka sa kwanya boafo nya me obekume efrise me ba chan wonyame obekume efrise ade wo ya wo nua na medi ya wo me musa wakacha msamani ngene ho na menwe wonde wonfa ho ayi kwesike ene ukuru hwa na epani me ba cha kwesike na epani mama na man nyina wa na epani mama kra papa kro ba cha ukuru ni akwesike wo problem ana me ba cha dabi omu nua na owa brochire no so wote sa asem we me ba cha no wa fa ase omu wa fa ase okay that's a busha pedi so nka ho hwe bi ya bomode ase me ba cha busha pedi no fre no ayi no wa fa no me ko se ko be ka se 2 years no wa fa ne fre san ko mara wo mara nan ke hwa asam ne nka wo fre no na me fi ama just say me no ase e fa kakra ha me ne say ya untumi nyemu e ha me one minim se bia wo besusu se wode enema no wo ho niema wo panto wo brazier no wo toma no e kwa akwaye waduro because 8 years mu ne bi gidi say 8 years ni kra no say ya drosso anka wa se atete ama wo nhye biem eye brazier se nka say 8 years wo nhye biem atade anka ntino emme won say unyemu ma sumdue ma na chenche se no se niema no asai age so okoto foforo obege foforo beto me ba sai me pa cha de ntia e wo se wode mama ne sai se niema bo aye dene niema bo aye dene se me amanya yie kura okay ma me kwa ho ma ne so bra hello okay Oji wo dia ben baba hello okay kaka mi tie ake me da se papa ye ma me ogre unua be ma ukru ye fezai unua be ma kwaku mensa na yere was kwaku mensa yere ogre na mi kaka ai ogre se ebra na wo ma me moti ase se cheduma se wo no betra wo mo nchen hwe wo ma me no papa ama wo mu free mu na wo mu wie ya no na wo pese wo koni kuru wo nchi no wo koye no wo fa ne ma kakra na oje bi wo ho wo de edan na ma ha ni so wo afa no what we tie ni niema no so wo afa ma no dia niema oh edam niema TV ne panties ne brazier ne ntade wo ne dia ya bema atri kura abatan ya nya mi re no papa onka se wa show what you say na eniema go na wo yiyi ye no niema dia wo ko si se niema nyina ko wo si se niema nyina ko ibi matesa ma me to ma me papa o fa ani anko o fa di ko te ni ya ba na se ni si am tie ni me ma ni be wo na be ti na tem le gani me ho man ko na be hu drum be ti no asi ni ban ti no madam papa chu ebra wo ma me free mu na o mo ne wo betra ye na woni si ni si am ti ni ma me di se na nsa ni yo me so bi salman okay wo bata ni ko mani ayi me udi bi dia gan ba bi ni na si ya udi bi dia gan me pa chi wo o mo no ko na wa si su bi san wa si ko te ni ya ba ma se ayi e bi ni me nya me wa me di se no ni ma ti te me ni ma fi kama dia bra me ma ni ya wo bi so mo wo no ni he mi wa class na de si sa enye ma ni dia ma ni ya ba ma aka te se ni ma me de wo di fe ni na ja no wo ye won ko je ko ni ba na mo me pa ho te ka me pa ho no a ba nse ku se kuma du wo da
I know. Hey. Okay, all free one walk crowd. What can you be, madam? I don't want Tamunyana. Okay. Not one, no, number of Tamu anyway. Men were crashing, and a new about video. We buy an enough if you let Daniel Dahon, so for any Danny. And I mean, Danny, you need women now to go that day. Cancer about consequence to issue as it is. Okay, not me, Bo. The other person me when they say, Metias, I know to the Yafa one until you, Yenny Comonica can't say. What's if you're watching? If you're watching that person, then I didn't do it. Me pacho nti wo pacho say ebra wo no kwai na wo kwa dem wo na de bi ni shi ni Any ejira so na omisa matike ejira so otani kwa de we de nya ya ogre wo say when ya pin not a pin e wo dem ho ojira so Master K. Me pacho ti o so nya nkopon me pacho o so nya me busa o so nya me we ni busa nya me na bo so bo asase de wudum wo so na so sa me nya nyina na wo ho bi a wo tu kwa akokoro nso a kuro no wadi mo so na wo akọ no sa na nya nyina afifi ho akoda me pacho na mo ti na me wo TV mo antoma na mata ya mpadoa na ye bribia wo don empa na ho matras na bi da ho nda sha wa no fa na je we na bribia no me ko fa na ko na ha we se question kama papa na me ye na ada na boni ama me na makatue ni papa na be ye makatue na ada ma me no ho and the president, they were people, the president, you are the one that then. So, you know, the Mama Dama, proper, but I want Madamo. The Quadam Madamo. You couldn't go to the Sir. You couldn't go to the auto. No, but let's see us on America. Many amount again. No, but what of you? Come on. If you want to be, what if you? Me pacho me nisho kwa me pass ne me toma na wasa me nisho kwa me pass ne me toma na wasa na je abwafo da je na wati na ko po ya abwafo onda je na me aya was master K men fare pokro wa fa so to na so fare so de do better men fare wai toma ne pass na wasa no. Okay. Ismail, obasi ya friend na mama me nwie. Wo mama eno papa eyade no obai oba ho. Enti fafo sa friend no e ma me biem na yenko no. So ha ya Akoma 87.9 FM Onua TV na fe Osei Chrome TV. Akoma mu nsem dwumade no eno na wo hwe na wo tie no mama. Enti na make no me say ebitimi aye say niam ne de osisa wa de nyina kwa de bom na wani da so sa dan no a ma me wo ho na wo dem no nkoa de anye bibia wo so nko mo de da wase mama me pa che o na dwene ne say ene ma na chenti no
enti mo yankusi hwe na atme kita nya Asan se wukuru betumi se ebra wo ba back no eniema no enye ni na ade ba okay nti Israel ya no afa ni kunu so ama me mama me pa so na okay ba why MC Marco na po mte se nyanko pada wo ma ya da nya MC yes December mu so yes December me every Japan so afa nko metu ya da keni so wo chi dia na nya na che se wa se bro nya ye didi ya ni ogwende ahofe no so de koso ankasa Marco Marco nyanko po ncha mo pa enyarewa enyina ebegyan ni ya be ma se Akoma ache de me je ntoma afrene yo de be ma what's the friend wada roma my friend why aso di jamesa na ma o be kasa me na manka o tie ozo den doctor de ye ka no wo de me judi nti Marco se Akoma ache de ho enua no Bible ade a wo kan ya no enua no obodin ba me so ma me ne papa nyina ntiase Marco ya no ahwe camera ni mama me yo ye da chefo nyina se ena awia yi ye de nchia kase ebe free Dr. Ba aso ye e de ama ya hwefo ene ye tiefo enyina ye traze se ya de nipa bebre nim ye ba Dr. Ba echamfo ba enyarwa nyina bedwane ono ehwo asem ana ye no ebedi ehwo nkomo ayaresabia akwasi broni se ye hospital ayaresabia enunti dane dan nyina ya na ye pese ni party ase ne se afi ko na wieye emu nsem bebre ba yade bia ya na etew so a mfie bebre ni ede wato fom no mesaw me show nkran aka cho se emra ya betra fidie so aye di nkomo yi ye ntwa won tro da ne yenso ye na ada woda de ye no kretro do na da bia ye pese ye ka ho asem eche wo enti na da bia ba o kadompe o kakase enye bibia nti o ye wo hu nimdie wo hu aduro wo ahaban asebe enipa o mu anya saa o hawo ne amane no ye de so mo ye de ama o mo so eho ato mo enti na se no ankasa na bronya ban ana me ye de me de se kwhya afefufuro ma me se wachini baabi anante baabi na fi se wo ya de ne nkwa enkyere se wo bi na eye wo enne me mo ate saa asem na se de bia me ka che se yade we nhi adura besa yade na unum no se de enye yade na adura enkoda enu ti na dani danya Dr. Ba se obeji ye number ye titi dwuma na fe wodu ani akere yaso ye ho na fe ya kire wo se ye kase ye tete haban akika bomu ede pam yade bi afiri ni padua no mu wi ye chamfo ba na chese ukotwa eja wadwo efise yen ni ekuta saa animdie no anyankopon ede atom yen we aye ka obi be transact omo kasa na me se atoa wo se eto wo se ma me ya oba ye ho enra chi ye ya oba ye ho Saturday ya ala nketo wo sa anka wo be hunu se Dr. Ba enya agudie ani edie ye number ye didi dwuma no eye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba ewu Kumasi atonsu ago Aban hospital no ewu Kumasi atonsu agogo no na chi an ye wo anafe enkranso ye was Painters Road 18 Junction ho ehon so uduru abusa driver for no mo ho no say o hwe Dr. Ba on be kyerew ama won so wabaye ho awia mi no kasa ne yedi nkomo hwe ye ko wrabro nyamu se ya obewa na se weather na change enti se esesa kakra bi abehu se nkrofo bebere ebobena ede na omde bobena ye yale mienu sasabro ne arthritis no ahobena bo no mobo na yen ya kan fie bebere se sa yade ne ohaw no yen ye wo ho aduro fi se obi asasabro ana rheumatism edini di asie pa titu yama me no mpanimfo ene emaba ne mrante no emerewafo no kra de se sasabro no dokoro mo awoya ye kowura mu ni sabe enya de ketwa enti na se bia wutie watene da bia se Dr. Beka se obi rheumatism anansa sabro tete no onfamra yaso ye ho a hyene nso nende amini udi nkumoyi ti amerika pa na fabra yaso ye ho
efi sɛ obi a wɔsasabro obi a hututu okuno obi a rheumatism agye ne dompa abɔsɔ no yɛwɔ haban bi a yɛtete a yɛka bom a yɛka haban no ne dodo a okura bɛgye wo nsɛm na enya kowura nipadua no mu a yɛsɛ yɛade ɛfrɛ no rheumatism anaa yɛfrɛ no sasabro no ɛwɔ nipadua no mu wɔ nkasɛɛ no so a na haban no yi na afiri ɔne nipa ho atɔ no efisɛ bible ka sɛ yɛni dua no ba ne yɛmfa haban nsa yadeɛ no wankyekyɛm sɛ haban wei deɛ ntumi nsa yadeɛ wei sɛ woahu ne teɛ deɛ a ɛne ntumi nkɔsa saa yadeɛ no banhyira nka asafo awurade ɔde dr baaba asase yi so ɛbɛdu Kumase ne Ghana man sɛ yɛka obi a rheumatism sasabro sɛ bi ewiewia ne nipadua no wobɛhu an sɛ hyehyɛ ne kotodwa anim wobɛhu an sɛ ne nkasa anim owie no wobɛhu an sɛ wotwa ne ho ntwa sɛ ewurawura ne ho baabi a na afei ɛma ne bra ɛno ana dr baa sɛ fabra na afei yɛ mmɔden ne yɛmfa haban enyi saa rheumatism sasabro no emfiri wo so ɛnɛ ni wudi nkɔmɔ na me ka kyerɛw sɛ yɛn nkɔmɔdi a yɛdie nyinaa yɛ sɛ obi a ɛno nso arthritis no ɛno nso ne nua paa no nadamfo ɛne deɛ ɔno ne kɔkra na no ɛyɛ sasabro ne side na bia na arthritis no deɛ yɛ anada bia ɛbɔ di ne sɛ ebetumi ama wapɔ so atutu nti na ɔbɛsɔre ɔbɛhu sɛ wokɔda na biribi anyɛ wo ɛno anɔpa no ebia wopagya wo nsa ne mpagya na ɛyɛ wo ya obu a wobɛhu sɛ ɔsɔ ne nsa no mu sɛ yɛ wo yɛ ne si ya ne mu tutu no ne mu yɛ ne ya hwɛ sɛ ɛyɛ aseɛ sa wantu ho anamɔ a ɛbɛwiwi wo gregre no ama afei bɛyɛ kakra no na adane yadeɛ kɛseɛ abɛtɔ wo so ɛno nti na dr baa sɛ obi arthritis yadeɛ ɛna ɛdi kuru no ɛwɔ nipadua no mu amɛnnɛ na apɔ so ɛyɛ ne ya amɛnnɛ akɔkeka ne kotodwe amɛnnɛ asosɔsɔ na ne nampɔ so no amɛnnɛ ɔntumi kora ɛnante anaa wɔyɛ ne ho hwee nyɛ yie na deɛ na wieyɛ ka kyɛw ne sɛ yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua no mu a yɛn yɛte a yɛbɔ din no yɛwɔ ho ahaban wɔ ho aduru a sɛbi yɛde bɛwura nipadua no mu amɛnnɛ wopagya wo nsa mpagya wotoo nan yɛn toɔ wodompe no nkasa mu nyina wiɔ no na ne nyinaa no yɛyɛ afiri nipadua no so na afei wɔn nso ho atɔ na da biara mka kyerɛw sɛ enipa wapɔ so no baabi a nipa hu amanneɛ paa bebree wɔ so no ɛyɛ wo kotodwe enti na wobɛteɛ pani a wɔkɔmprani ne kotodwe akwara wɔkɔmprani ne kotodwe yɛ a na ebinom sɛ ɛdeɛ na Ghanafoɔ deɛ da biara yɛ kotodwe no yɛnnuane a yɛdie bebree no titiw aburoduane ɛwura nipadua no mu no saa adeɛ no ha nipadua no ɛma wunya saa yadeɛ no bebree ɛma nnɛ wo kotodwe yɛ ɔya enti nnɛ yɛka Ghana ni asɛm ne yɛka wɔn a wɔn di aburo a wɔani dɔko na wɔbɛdi banku wɔani banku wɔbɛdi ne koko enti aburo yɛ adeɛ ka nipa bebree abrabɔ ho obi nka asɛm ni ba sɛdeɛ yɛsi di ne bebree no enya nsunsuansoɔ ɛwɔ dompe no ɛma wo kotodwe no enya ahokyerɛ enti na ɛni wudi nkɔmɔ yi sɛ ɔba dr baa hɔ ne enya mu waduro sɛ ekimu a wobɛhu sɛ aka kyerɛw sɛ aburo aduane no te so gyaadie na afei hwɛ nipadua no baabi a ɛde wobɛkɔ akɔsie ɛno na kyerɛ sɛ yɛn yɛnim kwan yɛ fa so a sɛbi yɛhwɛ wo nipadua wo kotodwe yadeɛ wɔ mu enti sɛ nnɛ ebi a me ne wodi nkɔmɔ yi a mebɔ so deɛ nti ɛnnɛ me ne wodi saa nkɔmɔ no paa ne sɛ enipa ekɔmprani bebree ɛne nipa woyi nipa ten gyina hɔ a ebi a wonya baako a ɔbɛka sɛ ne kotodwe nyɛ ne ya ɛyɛ adeɛ ɛhɛ nipa ɛhɛ nkwalaa ɛhɛ mpanin ɛhɛ mmabaawa ɛhɛ obiara ɛno nti sɛ wo kotodwe hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ wo ya na afei wuti pains anaa yɛ wo bi wɔ mu a mesɛ sɛ bra dr baa hɔ na afei yɛnhyɛ aseɛ enyi saa yadeɛ no mfirim ɛnyɛ saa ɛbɛwiwi wo cartridge no nyinaa ɛbɛwiwi gregre no enti bɛyɛ akra wonam a na wo kotodwe no ɛsu kekra wonam a na afei ɛto kora de wakɔte ahwe obi wɔ nso a ne deɛ ama nnɛ ne nan ni nyinaa akye a maame baako baeɛ hɔ ne nan paa maame no ho nso ne nan nyinaa akye a ɔno deɛ deɛ adega yɛ boolɛgɛ a kyerɛ sɛ ɔbɔ ne nsa no sɛ doctor enti betumi akɔ nanso yɛn yɛhwɛ no no yɛde ahaba no bɛtena ne nan na akye ne nyinaa ama ne ho atɔ no ɛsiane sɛ yɛwɔ aduru a yɛde di saa adwuma no ɛwɔ nipadua wo kotodwe enti na awie obi a ne kotodwe awo ho no ana ɛyɛ ne ya paa wɔyɛ ne ho hwee nyɛ yi no mesrɛ wo sɛ yɛkɔdi bronya wo maame bi fa di ne bronya fa ne bra dr baa hɔ ne ɛmoa no ɛma saa nɔɔma no ɛmfiri ne so ebia no akɔnya nkwanhyia na wo dompe anaa wo kasa mu abu a deɛ yɛ ano nso yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛmpɛ sɛ wode bɛkyini baabi ama kyerɛ bi wo dompe na ɛdɛm deɛ ba wo no nti awie yɛ ne wodi nkɔmmɔ yi nkwanhyia no wanya sɛ wo kotodwe anaasɛ sɛ wo nam dompe anaa wo nsɛm kasɛɛ ɛna abuo no mesɛ wo sɛ ɛna awie yɛ a yɛdi nkɔmmɔ yi wobɛba na de bɛba dr baa ne yɛde ahaban atoa ne ntɛm ama nipadua no ɛnya no fa wodie enti obi a ne baabi kasɛɛ mu abuo so ɔyɛ pani so ɔyɛ akwala no
ɔmfamra Dr. Ba yɛn yaso ye ho na yɛn hwɛ no ɛna me no wudi nkɔmɔ obi ne nkasa ɛwɔ n'akyi nyina no kyerɛ sɛ adwiri nyina gu yade amennɛ wɔn ne ho hwɛ nyeye asɛm a yɛka kyerɛ no sɛ gyesie kɔyɛ no operation bi ansa na ebi a Nyankopɔn yɛ adom kɔ watumi asɔre anante a Dr. Ba says wɔkyi kasa ɛhyɛ aseɛ sɛ yɛ ɔya anɛnɛ amoa bubu kura agu fam ama nante akura wuntumi nante a brane mfa haban enhyehyɛ dope ni ye enyi yade bi amfiri mu ama wuntumi nante fi so obi akyi kasa betumi ama na kyea ene wo obi na oba no balance na bi a wache a eye na akyi kasa no ana ama ohawa ba mu ene obekọ obi si makyi kasa no mi kotwaye no yesi akyea akevo ayese ni nyina no de aye bia no de ye ka che on se wuhunu kwan no de ba Dr. Bawa se akyea se mu abiebie se ama wuntumi na se arere adekuru bi aye wo kasa no ye wo ho ahaban a ye de betoto nipadua wakyi kasa no so ama yade na abamu ama ne wakyi kasa na akyea anase arere anemu abie no anase bi ama ne waye bubuani agu fam no ni ahwew ama ni nyina akọ ama anwato ene obi o wa ne sisi ye ne ya pa ye kodi bronyan esu o wosu nyan se ontimi kura nkwa asore ontimi nkoda nyame ase 31st ontimi nkọ ubusa na osimi sisi ntimi nkọ ba bia ma me Nyankopɔn ahyeda ede haban adum nipa se yemfa nsa yade emfiri nipaduanum na de na yade yewa na fe wobobo bran eka nsem a enye nsem fata sebe na fe wagya sa haban na Nyankopɔn ka ye na atwero ne ka ye no wagya hokɔ ba bi na wotiatie mu Dr. Baase ene wiei obi a ne sisi ye ne ya onfamra yaso ye ho na yenhwɛ no ema sisi yade emfiri ne so ebia na wode no aka untimi fikra mfa nante ebia wotehwe ana usisi no akoye saa ohaw na ni nyina wode bae ho a ye behwew ama ho ato ene obi bon na dwonku eye ne ya onante nante eno nso bronya ye kodie ya hye da siesie no ma da bi e ka kyo se obi opa yaresa de se oba yaso e na apese e ma bonus ana ye chill Christmas gift a eye dru na wose ye dibi ka ho ma wo yade ni firi wo so e kontem enti Christmas ya ye die December ye kwai wo bitu anamon edi udompe no kasa mu yade aba Dr. Ba ho no ye wa chedie bi a ye de bedon wa ma wo yade no atimi akontem fi se enipa firi ne yade mu pia obetimi a ye adwuma anya sika enti obi amfa na ni nkyerɛ na usisi ana wo hibon a eye Dr. Ba ye de kasa no abawieye se onua bi abodam se ye ulcer yamkuro se ye diabetes asichiri yade a ni nyina no oba Dr. Ba so ye ho a esan se ye wonuro won haba ye de se yade enti ye babo amanako ye number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba ewo Kumasi atonso ago aban hospital nachi ana nkanso ye was Painters Road 18 junction mesro enye wadwe se buro nya ye nya adwuma ye adwuma kopim se 31st betwom asi first enti se yade no na ohwe na Kumasi atonso ago aban hospital nachi ana nkanso ye was Painters Road 18 junction awia me ne wadi nkomo me se yade firi wo so na kwa enipa bebre se bom di achi no eye ba awia ye de ahwefo ye tiefo nyina se Nyankopɔn hye obi a ohwe ye no tie ye nyame ensa papa nyame nsa opi eye Akoma 87.9 FM and afa Onia TV was say from TV Akoma bu some dwumade no eno a na wo hwe na utie no ye ne na edi komo yakwa o mane so ene kwasike enso akwakodi enkomo wache se wone de ogre enya ne bibia wo ho na emom ensi ene ode abufu a wode adrope line no na yebesan abaso ebiemu na ansa na no yemra esanse bronya yi de ye wo bibi eda ye nimu a yegusu ada na ye bo ho dawro na ye ka ho asem esre etiefo ne ahwefo ye amu wachiti ne benche ye se ebrena dru ebrena son ekunafo no anope mi duru ha anope jai wo beka se yaka cho bo se ne na ye chanema boy where do you come from here so Mza Akoma FM de ya na mo ma ye kwan Mza Akoma FM de asa nyom mfom so a ene ade atoso no e bia ye ka obi beka se ye han ye ni ene de ka krafo no we ye ne
Anɔpɛ no. Me say, after them, hey, na yam fra mu mponi. Yeah, but can't you know such a Akoma FM for my course at Transfer Mocha. And the energy, yes, you are more pay. Oh, my politics, me thousands and over 170 kind of say. Obi afra omo yenya from near from omo you say yenya nru won ya kofre Dabi. We mo jina he kakra. Dabi, we mo jina kakra mpo say na ne yenya ye ntimi nhwe wo. Enya possible ye ntumi nti ye very serious pa. Nti madawroma ye san ye ba mo hobiem we ye nempo kra wo mo maba na say wo mo ba wo ba animu ho nyina wo mo nyina we ye nnedie Well, baje money oma. Wo baje wo money ma. Papa, nti madawroma we dey say kasa ana ye ne bere a wo a mo hwa mo hu say ye di say ye kasa ana say ye di say ye ma ye ni ebede ye. And nti madawroma na so ye samba mo na so a na ye ka che mo say mo hu ye mobo na 24th no ye ntumi ensum ye ma me hu bi kura na bi kura poma ene ade na so so wo matra praje ane abobo ye mu e de aba bedru tama mimi ewra mu no na che say obi nso afi no bi free the praje yeah I was here for one na osikisi ni ma ko baba yo na me say bye on is na oton eyi best it wo se ma ko baba Odi abobo ye nyina ka o. Wo mo ja abobo ya ne praje mu. Ya asem. Ya meti ase. Mago I think that obia onim enhyehyeye any principles bi anim say adoye de. Okay, Proverbs chapter 3 verse 9 and 10. Or say odi kan eso first fruiter eno na de aka bia nso a wo so hewa de be ma wo mo record no ayema abuso. Anti your first thing first. So which me here no ma de aka bia a bonus. Now we are here na the first thing in every person's life. So we are Kremoni, so we are Christoni, so we are Bosumsuni, so we are Adoya. Adoya ho principle na emfa ho nipa ku a wo ye ne unya ya adoya hu nhira na de wo ye de awon sabeka enti se wo de obi me se obi betimi de ntuma ma akoma akota na ba ma munye na mo mfa ma akuafo enyame be hira wo obi betimi de emo bag ye is a kilos in class e beef chim fine bag bag obi betimi ato bag 5 amaye ye bag 5 no 25 no e betimi 7 nipa 25 obi su betumi aka say odi fire budget say me 1000 me 2000 me the cost to nioma betimi ato me fan koma ma ko what chese be boa kra ma nioma eso atete nti odi ma nwene ne bebrebe ma nwene ne ketua ma odi de wa homode betimi ma de be nka say adoye say obe ya nwimi kra de faso ne ho then last time be ka chance say what the ball abebre de na bobu afo me fa ball anko cause faso bi ani so nemum ope adoya obeye nyemu nhira ye wo mu adanse a ye ka bi kire ya mama eno ane de ye ken fi akoma pam na de say 100 Ghana per corona say fi akoma pam a me se wo be fa adanse wo ha ama next time ye ya wo be 100 million beba because all the 100 Ghana ba na be nya adanse kese next time ye kwa ye nkasa nche wa bu say ade na me ye na ano na we etese loto twa obi a wonya loto number adoye de sa na ti o etese loto twa obi a wanya loto na ma ya kan tell say number ebe mama 100 na ko ji 200 penny fee akobo bosia kwa de soso tell say ebe bo ambounce we ba na sika doso ba de obe no pepe no mama na ma na betimi abo na okọ 7 cities per day abo and then na nwanwo abo so sika onya ya edu ekra but obi would nimpa na sana adoye tie o ya adoye na won kire ntimi hunu ba bia be fira papa nti wa me adoye na onye niye but woni be ba na sa adoye kro na so wa mo woni nkun no e na akopje nkire bi e de abrew so utie ya Akoma FM de nyame adom Kumasi radio stations de
ye din kan ye hura din kan pa nyame ahira nti ba bia wo bia menim sa wo tie nya na wo tie nka ena onua TV nso de Ghana de nya sure se obi da so okure mu a onte se ye free TV onua TV nyame adom awurade ahira ye nti Ghana fa ahia so ba bia wo bia wo tie bia no with Onua TV and Akoma FM no o te yenka so o te yenka kasia ya de ma onya ne say on the 24th of December ye boabo ye ma me no mpemfo we mo be 60 years e be 65 e be 70 years o me kuta poma e say we na no etipenso a say de obesi akopreka akodwuma kodidwa abobra nya ntomato no ono ntumi onye sa ahode no aye meme ne umienu e na wo mo ebetumi atena fie aba ye say pani no fie adue na wo mo tifie sa no wa be kasa wo na akoba na watɔre na momadi nti o mo so ni mfa so but mama da asɛmba kyerɛ wo so obɛkɔ na no asɛmba ko pese etime se sa wo hyɛbra eti wo de ye nkɔ brɛmra na afia so no yenyi 1000 Ghana yenyi 2000 Ghana emfa nyi nhyira emfa ma ye maame fo mpanimfo ni ye papa na mpanimfo na enkola nyanka ne musia o maame ewu gya no papa ewu gya no oni obi a ebi mu na adane amrobes na o mo twetwe kan no but ye nyina ye boy ena nka afeso ya bo ma anya we konum se o se de tie bia na afe menni anya afeso nko ade a de medi ni be hye de menya bi o be onko twetwu ba se go ba so hene na ni ya de efere ni owo de ma fanyina nti obetwe ene o de abesi so wanya wo benyame wanyame obenya wo ti nyina ye moa obi ka se mo se if our communities are not safe we are not safe so we mun saved ye safe so oje ba de a ene o so mo taba it is a nyina ya moa ama won mo nya gina bia ebe ma mo ahoto a yen ankasa yen so ho ato yeso ye na ganza nke tibi hye boga proof ya loko ye ho abo afia ya yesie eja toma amane na yeso adentia obi a no ho kyere na wondi obedi a obebo ko nti na obo ho sa ba se nka otimi just 1000 Ghana a solve the situation mana bi anka abeda nya asomdwe di ada ama sa amane nti minimum ye no ne ye moa wom na ye mfo munyina yie di obedi di obehye di obenom emo anwa mpabo ntade entoma duku ni nyina de ba yebeji yebeje enu nti bomodi ase ene ye twen se wode ebeba na yenua ba ma bi ye force ye friend Ken na owo amekom ewo adwuma oye laundry service okay provide laundry services na ewo no owo na me ba no setema me free office aba na me call no obi kasa enua bema no ose na owadanse pa de fa adoye ho na no ota yare ase oye adwuma wonye sika kire so aboso me miensa obe yare odiskani na ebe hwe ne ho yade na oye adoye na wakasa gu sika so de oka ya ne se sa yade no ba bi free by to bi so an yire ne ma ene ade ene wakasa gu so no de ya adoye wase se fie miensa se sei ni so wakasa wono na yiri ana ne baby etu wakasa yen frɛ no se eya yen frɛ no wo phone so na onka na me se watwen ye ne anti sesia no wasan send message say sorry I wouldn't be available when you call because I have been assigned to work no sending message sesia se tama no chance ye friend no na ye wuri ni ti e bia nyame ya dom o kina me no be friend na onu adi na dance ye no wie ye no and was ma enunti say ya doye de was send 500 cities to 5 million yaba and na opese work and to obi dance ye no nyame ya dom e class de tie bia no ye be friend no say friend Ken na amokom na oye na adwuma no enti sa so na wo so wunya gidie wode wuye ni mu asede nyame eye de ma Ken no ya enei na adwuma mu sika won fa hwe yade ebie mu no hwe yade dodo a wa hwe eni ka wa bono na wo kokra ayi no adoye na wa ye no enu ba bia 500 na ka wa bono se wo ye adwuma ono na ye die die adoye na oye na onya adanse nti we no akoma che die you are 500 ade aba ti die o che ne se adoye die wo hu nti enya de a obe relented on adoye de biara da de bi obe pese obe ye die wo hu nti on se de biara me ka se abrabo na ye bono ne de adanse ye no mama
adɔyɛ timi twa ɛka bɛ 100 million akaba bɛtɔ so mu do they imagine say okoyo obi adɔ bi ko nu 2000 but nanka ɛka bɛ sɛ oba yare na na ordinary hospital mama obeba no more less than 2000 3000 more less than that but at least adɔyɛ ayɛ obetumi just 500 Ghana ya wole buy e is 5000 can feel so the ade adɔyɛ timi yɛ mam ebo de enter na make say a platform say akwanya bi say ba say adɔyɛ mama adom kɛse ne nyame de adom o because e be amane na nka obɛbɔ ka emfie bebree no or they just have 500,000 now they ban ye free so but ye nyanya santi ase no nkoduru ho dia na efi say ye ka ha also say won ti ade bi ase na wo ya o fa but wo mu a aye bi ntina bente na ni wa ye wado be ma person no adi adanse a tire se bi o na wo wie na or time baby edru bi e be frɛ no ye mobɔ number no nti wo de kasagu sika ne so wo kasagu so a na de hia wo ye bewra fifo from 2026 obi anim ni a ɛda yanim ɛwɔ saa afi no mu ɛno nti bompa ye gu so na wo de send we yarefo bi na so ya obi anafona ho na na sɛ akora bi obi na so holy na akora bi na so kidney akora bi na so cancer obi anaso na emom de ye ka ne ye maame ekunafo yi ni ye nyanka ene ye nwisi disables wo mu a accident bi ama ye twitwa wo mo nan ama sese wo mo ti hwiche mu a emu aya den di ama wo asem na sabre ye ka no enu nti support sadi enka ye de yafuo bi betena ha enka obenya saa tema no so adia support sa na omo enya duane ni ye mo numbers no me se o sadi na wo de o number wa send within and ska wo send yaka ho bi na yabo amwa hunu se ye nsa aka enu nti 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 now what they about what send a WhatsApp message 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0245 30 14 62 wadawroma odie dabia yeka yese enese nyanipa ba se bia 30 almost ma ko 100 cities enipa ba 30 100 cities enne sade yenua ba ma king wama ye 500 no na Pastor Julius ka wasenka yetumi to emo obi betumi a sponsor was munyi se sika we na monfanto emo bf 5 no de ehemu 5 no na je se no ebetumi aso enipa 25 so enka enye bad se se de ani abisa se 24th no enche na aba enu nti fabra na send the message catch me de wodi aba enipa be 30 omoma ye be 100 cities na enipa be 20 ema ye 200 cities 50 cities 10 cities 20 60 ene ni aka no na no so ka wo 1000 so a o de bedum ye no 5000 de o de bebe bia no ma me ye som na yache nti o de fabra 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 me da say akria eniema bi gu animu na efa wo de ka ho ayo eniema bi gu animu nyame adom yakuma ene de ebra ye ntuma miensa emu a ose ye mfa ensom penya na ye hwe okay ntuma no efe pa na ye penya no so die we de be ma bi nya na otutugu so a na wo ba bi ma me pani amampani wo pam na ade kama na efrano na ode koda nyame ase a enshira ye bi wo de ye kan say no me de me bibi say na ya me sohwe eniema bi say no sohwe wo se me so me nhye da ni bi me die ni wo mo kan me so me meso nhye na me hunu de nyame ebetumi aye da ya ama me efise bia adoye no kra no unim adoye ho mfaso ye kan onye obi a nanim adoye ho mfaso obi wo ha
onim ne ye kan onte ase na ye ka ne sei no de wo phone so no wo se me so me ba be so ahwe me be de serie e be hye akora bi ano ewisie bi ano ejanka bi ano maami bi ano a ne kunu agya ne ho me de bi be hye na no wo de wa wo be hunu de wo benya afiri so enti wo de bra be so hwe fa wo kakra ebra fa wo sempoa ebra fa wo taku ebra na wo de ebra ne kasa afia no ahia enti me de serie e hye akora bi ano me de hye maami bi ano me de hye agyanka bi ano na wankasa wahunu de bedi akire aba enti ye ka ne sei no ye ntwa so ye nwie ye dabi ye fa maami kongo asamba so pa ye nti mo will be say good afternoon Marco about the donation. Why not add women without children? That just a ma wo mo anwo dan ye for mo nka o ma me eyi enyanka ne akrafo ne we ne kra no ye bre na ye side wo mo beka ho a ene e be wie ne nipa 2000 wadawroma se wo betumi aboa me be nipa be 20 di akme ne be je ho ne o beka ho dia ente sa ye wi agese me huri wo no wachire na medwane sometimes eya na ye pese ye kye nta ba mu fa ho nyina na so eya na ahoden no ampo na so ahoden no eya na enti ye hwe obi so enye nyame atom na wo soro esa ne be hwe ye ne a meka be aka be se na wotwe ana se amaya ye no ye hwe sika ye nya na ye hwe ne makakra aba ne betumi de won maka ho bia ka ye betumi aye ne sapa ke be ye de si ye de se bia so e be hye won ano ti bia wo sande ye no nyame insha papa na wo de ye kasa bet bomodia na efa wo de ne bra na fa wudin no e ka ho na ye be body amount 0530 507 849 0530 507 849 0245 301462 0245 301462 ye twa we sisi a fa wudin ni sika ne bra na ye kekan enfama obaba mame nyame adomo ye be nyame ase wachi na Fanya na duo. Fanya no. Wa Kongo pa. Se wo bana se. Wo mu se afo nya kan ni si ya ya brosho na de se. Adru. Eno na ma ye mu se adru ni de sisi ya chie na ya kan na ye hu. Wei harvest kazi apa na mo ye no. Ya de baba. Ya me shira. Ya de baba. That's na wonti news bia. Na no mo ho na obi frame me se na konko hitment no mo ye ndesai na mse sesai mas mo ya ma wo mo ye basibra na na mse ade enkomo na ani media no so we dey TV so asem etimeka entikra na mafraw na no ababa wa bi a we basibra na say obo tutu menka nisa na odi nkomo TV so na ese omobusa nisa na adwuma ya wo ye de bia mema be efra no pack of menu na wanya kra anya 5 ne wa de na sai also da bi sai and was and say say be ma ba wanya kra ya 5 a day na wo twini mu nyina 5 na je say wo mema ne wo sia mu ohonye 35 that di waka enye ne honye no se hwe yusu Congo intimate me wo ko ye wo ko ma no ate afom na sa ka aboa was say our TV this was yusu Congo ointment. I see also no ba no odware ya no atua Congo no ada otine ni na ho denden na wo ko eti wo busa me say Congo ointment ye ma wo mo ananam se Dabi ye wa ma we new discovery no kwasem o say the adrenalicity no eya na e ka say wo white e sofi wa na mu ba anasa wo ho kwan ye bia yusu eti obi wo hodo mo a ne ho kwan mie de but ohwe be ma wo no mo da ede no a ne ho kwan no e betimi abie eti ade nti na wo betere mo na bi obi yusu Congo ointment no eti wo yusu no wo say sisa wo mu pe na wate akaso eti Congo ointment ne de se de ababa wa ne kan ye na ye pepepepepepe enye wo mo mbotutu nko a oba bia hia bi san say ye mama ayi wanke to anu a ya wo mo ofie na etuetu mu kuma dada wo pani no kura bibia nko no ho maaye no wo no ma no akwakyere tua ne kuma dada na wo ma me pani a
What person what is it? What yeniema. What were 20 years? 20 years in the kind. Nadudua. Adiano Koba. One no do for 10 years. I would be a kind. To na obeja was a. To which over battery and Kumada that was to go to your Congo nibi. Na intimi emo. The Congo nidi a come. As soon as you Emma Oba, what 1 year tin and name up na I just say could die intimi and na odi bi atuatua ye nua baby say why CS na wo hono mo a na ne honam nyina ye ne ya na o complain kire me na say wo ka be si asam so o se ne honam timi ye ne ya sa na ekro no e wo mo se on hye da hu ba bi ekro nda de but wo hu se my ya se ha say economy ti pains ti o ko hospital e say CS na wa ye no we no better na enko ti wo de ba no apepe nkele bi no wa we na ena ne maame bi ton ho oni ni di nkomo se de oni mi di nkomo na ne maame ne se ya tete Congo ointment twetwa wase nyame anim ne sister maye adro no wase maye adro no wase na ya asna na ye ne yakuro ni mu no ni sisia aya na ye ne ho na maye ne ye nyina wonti bi oso wotua nyame amoa kura se odi be hye ni turum na mse nyabotre alam se nyabotre ma ko Congo ointment ho adwuma eye no ya cry the ointment ne ba na me say ewura fi bi na afi na wo say ekobrebram ni ekokochini pe because nkofo yusu testimonies ya wo mode ban age yensem yes ye gina ye na so say wo mo say ye wo TV ni radio so ye market ye monitor but ya so ye kodwom enso kokohwese Congo ointment na ye de aba no ya ye no tube ana miate no obi anya bi frame because they were containing in microphobia doing near Chew. Eti we no ya wiata so. Yen peso be a bese ointment no. Ena de aye the for the abano. Marco a very powerful sin de na wo. It's a say you tube. Tube no. Ba ko so de na eye konko. Eye very powerful. Say yensa. Konko mu de no. Eteki 2 days we mza de achi ya wo hu kura bi m. Eye kuro so a enten na ekro no ekọ ehu hia sa odi blade kwa akọbrẹbrẹ wo kuro ma sa na de Congo na kwa akọsrem de bi fasre bu sa odi wie na pepa aho ebekọ da bia ye boda bro se ba bia odi Congo besre bia ka fi hu se wa wo kuro wo kama se da be ye dro ne fa ho no mu a bibia be ye fine ya so ye de kọ ya nam akọkọ infections no yan kai hu se ye dware wi ayesra men kosra nwia ansa na ado nsa na kwa akọti Congo ointment yan pese chemicals bia be kọ wa nam mo etu dware wi ya no ate na de ato okote so na de atu ansa na wafa unku no na wo de asra se de be yan kofo ha bia emro kofo se abusa ye se Congo ointment ye de brebra ya nam yi ma ya wo de anu nya den anase enkofa kokram bi cancer emfa maye eti ni aye de aba cancer kura wo ho no ma wo fifi a Congo no kwa kutunu afiri wo eye natural ye de no bunane hahama ene ye de aye adaro na me ka say ye nana no mutuatua nubrane hahama wo mo ankasa ayam no efie die wo mo na yam to konkom o mo de ya lo na tuafra na fe you know hahama ni kum infections no ani nubrane kum infections na alo na wo twifra ye no so mana na mu akye eni tire ya no mo de tum na wo mo ye mesima na omo ye krogen na omo ye kama ne ente pampan bia wo mo ena de wash ado so obi na asend message no o say e true pa na Congo on me pesa me kind say de was say please I'm at Antwa. It is true pa the Congo ointment is very good and powerful. Wow. Ointment in the mark come fa number ntom from memwate wo wo pe bi atu wo wo pe bi ato fa ne frɛ sisi a na yemo 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 0201 61 kopebito me twani tete yeni aba na wi asem wa mame wi asem no tumi say aboa ne papa I had a boy and no and I apply it and now I'm free. Mama, may God Almighty Yahweh bless you and the entire family. Okay. Wow. Me de sorry kra kono.
na me pese me kan so me ka ye nua ba bi ne kunu ti abrochi o se ne kunu to emema yi a toy no e bi bre no ti wa yusu a ma ko wo se nyame anim ni mi ankasa mi dware me siesi mo mu se me ho kwan na bi sa ade na me se e din o enti bi nya de sa natural one no mo de kwa ya ko wase ne ho kwa ya bie wase kongo intimate amane ko na mse na hwe na wankwankwa ade pa na ya ne toy na ya ono ni kuro no te wa ne toy ken we di papa Watoto ya bro say pase woni e ma eti fa number no 0249 01 and 0204 61 e friend na ye monkomo sanity nyamisha papa obapa aha eye Akoma 87.9 FM Onua TV was Sacrum TV Akoma mu nsem dwumade no eno ana wo hwe na wotie no ya wa Akoma achade ni so etom Akoma achade ni so no so an ye wo aye kira no ya doma beba ismo ye ntwa ye ho emra tia wa na fe ye mra Akoma achade nso na se egina so wa ansa Men kokura brenyina mada sopeche Olman obine na yere na mode ne ko hin musaba madina chi mani nwure kafra nim se woninye ene obehia ABA Hebas osofo 3 days osofo yoani osofo abrantie osofo rasta bromai dokota kunyini no obepie wa asantiman mu wono na da ABA Hebas center no say ye glaucoma na sakatarata ye kan se ete wo kwa hwani na woni ate yenye operation wo ho yen sha hwehweni wo ho yen fadro so mu ye ni so wo ho eno ani se wudi keke na santam hwim woni so da ho clear woni haw kra say ye nam haw padia ABA betne se wo bo the bridge kojo takra no kra wo de kwa ABA ebesem na kenya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower no na be mo po djuma sa branch e wona so ye kase ne wo do ma hinkro Ebenezer Preparatory School wa Akoma senso be wonu ABA Heba Center wo kwada so djina se engina se toilet no e ye djuma e joda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 ABA Heba Center mani so da ho. Attention all State Housing Company Limited homeowners, landowners and clients. From November 3rd to December 31st, 2025, the State Housing Company Limited is giving you a 15% discount on all outstanding payments. Oh yes, spend less on your ground rent, land regularization, lease renewals, consents to develop or assign and service charges, and secure your ownership today. Visit any SHC office nationwide to make your payments in full to benefit from the 15% discount. You can locate the State Housing Company Limited at Ring Road West, adjacent STC Yard in Accra Digital Center. For more information, visit our website www.statehousing.gov.ga or call 0302 221 422 or 0552 725 656 or 0503 083 393. Remember, this offer ends December 31st, 2025. Don't wait, pay less today. Victory, sir. So Maria not smell your swat shit. You know, victory garlic mission. You're romantic. I am victory garlic mission. Let me join the celebration. Victory, Number to be near for sunny year. Now victory garlic no, and then what Tommy? Maybe a trouble. Let me say. Now she says, I mean, victory garlic mission. No, but what's his semi hustle? I cannot celebrate. That only if you do me, you know, appeal for any about all man of Ghana for bills are canning Hubiamo. Bills set 2025 video. And you that's so homo bia what you walk only Ejumaye. Ain't if I when it's bills. Na bet you loan now, bet me dia wow Ejuma. Way ye loan don't come me. Wun yashio. You hiane Ghana card. Na wun saka usika. Nasa we be a way wow Ejuma upesa utremu. Anasa we Ejume nia. What you pusumi aketria. And your bill set bray. Na bet you loan. Who
Mumfa bibia siawoa collateral and asset deposit. Mu bia. Ain't ya fee bills se will be a wuni edwuma bia ye. Ubetumi abedi loan don't come in bi. Na se wotena fie na wenye sika no bi dia. Wow. Ain't it for bills se sia. It was 0596 920 833 and 0302 200 390. Now what to me yawo bills. Name HSA Kakrawo. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA Bills, financing your needs. Hello, me dey grow fine. Wonu muatu, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu a nipadua no pɛ sɛ wɔkotia yareɛ no na ɛnam sɛ ahoɔne nu a ɛwɔ nipadua no mu sa na ɛno a na nipadua no ɛde ɛko atia yareɛ no nti ɛma wɔno mu to ɛno nti na wobɛhia grow fine herbal tonic a yɛde koko ayɛ ɛma nipadua no nuanenuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy ne bia yɛtɔn abibiduro sɛ wo pɛne dodoɔ mu atua frɛ saa ahomatrofoɔ yi 0244 596 532 ɔpɛfoɔ deɛ ɔma kwadaa nofoɔ ne nkwadaa a wonya mfie dumienu num bi FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. My mama Akwaba and family Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV Kantanke Bath Pharmaceuticals and Research Center. Yeni abaya the emulator bar supplements no ebre when Tibomodi and say Obama was Aka be 2026 year fire dear stress arthritis. Ene yadebia enkonko remo enu nti se oye pani a ono miensa no pa ewia ena afe enyumro pe for de ma abofra no for nimro fie dum yenu a enfa emulator herbal supplement no ebi baby eto edro bia no obenya bi friend 0555 610592 0555 690 eye ahumka hit patch bomodi amount sa enke bi baby aye oye bia no fa amka hit patch bi fa fam ho na wa wo be wunu say ya no ebetua you know within 24 hours pe na winim uwaya bakwa akoto plaster bi eno eye brown pa eno no na eduru baby a wo de tare no na de atare ho eno ano no ya no away for 0599 8022 97 0599 8022 97 na amount sanka amka hit patch da kwa 360 edi abani bi eye abozo heba clinic abozo say yade bia ye kwankro ye to so na atra wani je so no wodi ha ho kra bomodi aso betutum nika fo ni cha abozo heba clinic e wo kumase de chem so May 5 old insurance of junction wa na yentutu wo yade no ase enfama abozo heba clinic say se be ma tiase ne be ma enwu enu nti bra frɛ ye 055 341 7752 055 3417752 eye home sweet cereal legumes na meka for dia ma tombra papa ubenya bia to provision ni supermarket bia mo wodi si so asema miensa na ye ready wodo mreke no sugar wodi gumu a aduane papa no na chese ebusua no modi ansa na obi akọ school na onsoma komunwuma so o frɛ 0246 697358 0246 697358 o se ope home sweet cereal legumes ne bi eye pasco eba capsules se pasco eba capsules and the yesu ni enuane a yedie nyina da enye enam so ekofa yade awodo bebreba obebo brabo no ho ban eye pasco eba capsules na de bebo brabo no ho ban enti ani abusu ni nyina da enunu bi na entube emuamu yie papa wokọ ba bi eto edro bi a wo so pe brabo boafo eye pasco eba capsules no ye bemo bi ato 055 745 3579 055 7453579 eye ABA back clinic and yade de Dr. 3 days so for rasta or better the test say the amount oba o mami ukuru wodofo bi na nani eha no fa no ko ABA back clinic we na doctor bemu aduan eduro bi ade begu aduan mama oni ya na die ya ebete ne so ko no ontumi enye ho adwuma obeka che say we de pepe so eduro no mentumi enye ho adwuma stroke prostate liver kidney hypertension ne yade enkaye nyina no be ma waye mbre won pemu Dr. 3 days so for rasta obesho ABA back clinic kokuma say kwada so dwena se ye ben me market no for 0541 565 199 0541 565 199 na mama haksa mesha all satan fodro enu nti ene se all satan so no wakoa enkwa wodi eye haksa mesha ne capsules no ebeboa be bia to adro bia no edro ne papa ayo nti ubenya bi for 0240238310
0240238310 NASC and address so kodi komo bema ni nyafo pa NASC scientific herbal bema na Marcus me Joseph me se obi pe ayaresa emu ayaresa baby a apomdi adwuma yefo wo na wo munim yade bia ntine so a Akoma FM 87.9 Kumasi. Yo, for medenchie fi NASC scientific herbal research clinic amu bibiara wanya akonya wotie. Meni age paase ene wanya akonya na wotie NASC dwumadi so. In fact ene yebedi nkomo mienu pe. Okay. Na nkomo no so mu hu yi pa. Da bi ha me di nkomo ya me kase se obi atesa nkomo we bi da. Me NASC ya hye. Abusu for the tie se eni bedi nkomo afa ya Akoma ho. Coincidentally na nso ya Akoma FM. Aha so ya Akoma FM. Abusu for Akoma eku nipa do Akoma yare. Na de ehu na ya wo mu ni se. Nipa bebira Akoma yare na de wo mko about mo hu da. Na de ya wo sampa ni se. Yonkofu bi ho mo de. Omonya science no, sentence no, ba mo bu mo ni aguso. Enti e be kire niema bia se wo tinka wo nipa dua mu a. Okay. E bia yen kai bosa Akoma no nyede enye adwuma yi. No you very very careful. If you say Akoma yare medimbo ni bia beto Ghana ha say na wo dare ene ofrim ye kan baby a ye tene wa sore abusuan baby a. If you say Akoma yare no edi aboni different pa ye cardiovascular disease. Nemum ni di pe sha daka mu boni fe no silent killer no kwa enti eto bi Akoma embo gidigidi bibia nyew enso yesi na wonyare 87.9 Kumasi. Enti ewu hia se wo tie mi ana wo hwe mi na edu me bi wo se won san tititi wonante kakra bi na wa bre obu ho a onum pressure duro still pressure de bi oba check na wo sro mama nye wo number no answer. Okay but the number ne betudwa na wa friend wa jo special code because dwumadi ekese bi koso nyame ya aduma bo china ekosi fiada enti number oba free sisia na wa jo special code no bo die nkomo no na wo tu ana mo aba no 0244 0244 12 69 0244 12 69 0243 72 76 0243 76 Mama wakoma anya adwuma yi a okokete so a woda wo bre papa obia da na nkwa wo ho na obia na wo nanse na peja ho ana so asanso abafom ekọ na ebasa edu me bia mo nse ofisa na wonam nyina yo basa enti ni wosisi woja ni ntimi mfro yi enti wanhwe yi a one day once one hwe ana ya ka kire o se na wonyare ene ofrim na me mama se doctor bi twere ma wo se kutwa ECG weye electrocardiogram enye electricity ye de besisi Akoma no de bia so nsa no nan ene be kire se wakoma no wokoba no eye anasa na dwoba aku bia se bi beto no me doctor bi twere ma na unkuta 300 million ya to so ba 300 ya untimi nkotwa na o ka sika eno na ye see nyame ya do akina Wednesday Thursday ni Friday oba ye twa ye ju sika bia se ye dia Akoma ho nkomo dia ye ntimi nya onuanom mpanifo mienu eye liver ni kidneys eno nso kokwale bu ne komfo no chenkofo bi wo dialysis machines ene timi buansa na liver ni kidney na ya dwuma na saafo ni bebre ye nkofo no mo ntan cheki o mo liver no mo kidneys ba yemfiri wo mo efise nei Doctor Churema say koye abdominal scan. Yen check liver no kidneys. Oyo ba yentwa wode ne kan ho be ma yentwa prostate nkan mama. Se unguta 4 million na menko. Eno nso ye de aka ho se wo ba yenyi sika bia. Oh, yenyi sika bia. Ye be free. On say edu me bia hoso chibiti me ka se bra me di bia ma o free ba on cha de kro. Ye tumre ni a chire wusie. Mama ye din koma fa Akoma liver ne kidneys ho de a ye mojam ye de bebe ensu aye no de ye din from aye home
If you are able to say syphilis, hepatitis B, malaria, typhoid, any June so you are being when the blood sugar, just will name baby and the sugar and credit at that. Will be in the blood group. Mama, test I would do a better time. Abu was who call hospital, be a doctor as a quiet. Now could 5 million a year amount. I don't see any free mobile. Once I say we be see though. A BC Ghana had that. Now the Yami Yan say only Wednesday, Thursday, and Friday. Now all branch shake a crab in a ho. Over to our card is 50 cities. Consultation 50. And if one can go abroad to 15 million, baby free. Mama, but the number to Johnny location, no mamma can't say we. At the current tea, I also be a 2 idea with one and one set it you. Or more unknown draw a quite if you are quite toye. A Tracy catch dear. A pie, say, my, or many a twin suffer. If you say, Mamma, since you show Papa and Cosua, I had a sa, and man, with China, and my aviation so any day. Now, doctor been an it's more day, and I'm best to be a shannon son. Ain't now corn and chain, one can say Akoma, scan, Koyela boy, Koyewi. Doctor didn't miss any boarding. Oh, crowding and move babu was a B school. Oh, Missika. The better work as a quiet test 15 million. And to what was about to machine Bisukake. Now, we are seeing all the 2 tiso. Now, we are what you see, Cassie. Oben drew none on our own toe. Namia 15 million for Shubutu. What they buy tests for free to our card 50 consultation 50. Mama, Obuha, Onimsoyare. Penayari, and the baby. You know, on pay. Now, see, if you want to hunt him, what do them quadia? Or better, look at Cassette or what they bet me. Mamma, there be a teacher of one jam. If you want who say I win the hound. So, no more doing we are. Obesaba. We send of who Roman do no more you. Manaya and a caca crabby boy, and Yaquena because Okucha scam, Okucha 4 million. To Mrs. Walker doctor, and will be Mr. Doctor Manuel Dono, is Akucha scan only 4 million into review the uncle. Yes, see. Obey you winning in a free none word drew. Not one word when we are. Sabe you winning for free beam. I am say Ariana Akwana. Yamiadum, Wadum branches me and son and a Wagana. Yenny Oak Master day. I hear Macocomin. What is his station? Test station also called Nask. When you're Raquine. So one cry and come from Muntia. You were Taifa. Offer Taifa can also be so blue kiosks. Ubedu and Nask, somebody can see ho. No one follow baby as somebody no waba. And Kramesawo Spenters. Or also be so Rainbow Supermarket. Behind Rainbow Electronics, a while and a war. To be the number ye mount. Over friend, what you special could never mess with my best friend. With the mess mechanic place, I mess us. What your number now? Family Pama Akoma 10. Family part 10. No more so cat. And some of your market, no more so maybe. It is so good. Unyamwawi, but a be an one fan if you didn't to Unia TV and I say Akoma FM. It's now announced what you being qua. They say ya noon drew a bread do. Na once and for all, you are in. You ain't even who dry at the Bema. When you cast a one a problem, and say, Doctor Wakasa sounds one way already. Mamma and Bobo already. No, you said, yeah, how no, Fabra. Many of you moon, so they would they also, would they typhoid, would they are war, would they black? Many of you more free. So for number of a friend, I do a special code, no. 0244 12 02 69 0244 12 02 69 okay 0243 30 72 76 0243 30 76 Mama asempadie etia sempante etia nyina say hospital bi o wiase se lab ne scan ene akoma ho nhia ne hwehwemu nhia ko bi emi hospital enko laboratory say koye lab kutwa scan koye wi eno nso na ne boy di 15 million na unyanti na bia wokọ a ye bo nsa no kekene ama wunduru no ene de akonya na ba tinya bia do kina Wednesday Thursday Friday Accra aye Taifa Spenters and afi Kumasi ahenema kokoben tinyame ya adoma gi number we na frɛ o ba o card 50
na consultation 50 frɛ na gye code na free will become na mumbra ma bibia nkoyi mai number ne 0244 12 02 69 0244 12 69 after number offer me na me fa na me din komo so no ye 0243 30 72 76 0243 30 72 Yana mwakwa ba at the back 87.9 FM on your TV or Sacrum TV. Nana Yemra Yenya ba Ogre one K asabi so. Marco unse ye yenua ba yi ken. Fa bi kakra ne kunu so ya ma asem kese asifi ho. Unse enye mmere se obi gwekwa akosom na asesa abra wo yare da ho. Nti se wo unya asew na obetena wo nchen na wo hyewo a na kyese odo a wo ne ne wo no emu edu ena papa ya wo kasen wo so that time wa ma me no papa nche yo na wo wote wo baby a wo ba obra nti wo ba ye na edan ne da ho no wo beto se wote mu wote so wote dan ni mu a ono ne niam nyina ye da ye guo wo so nim se ono mensa kwaku mensa yere ene te wo maame ne wo papa ho hwe no nti sa dan na wote mu no wo betu no a me pa acho adan na mane me se de bibia mfiri wo ne toma ye na ade ne draw so ye na ade se ye ba ko se ye mienu eye ne neoma eye ade a ehia no no nti se wen to me afa dan na ama na antene mu a mbani masesa na ade mfiri ho se be ya enkofa asem bi ama edan no won kan che so fa che no ana won kan che no se wo ye abusuani se de wo ka sese se wo nye abusuani onye abusuani wo ba ware na emu se ne niam aka ho no ana fama no nti wo ko de mo no wa sesa hwe se de wo si ka wo se okwa akosra nti wo se bibi ye dai e wo de mo okosra ne kunu aye dai aba onka se watu o se wo okosra ne kunu aba ne kunu nti wo bi enti ne niam aka ho no wo de fa ahemfa enti wo ma ni firi hwa ena wo sesa ne niam nyina na wo de kogu ba bia wo ye de wo pe eja won pede to mpene no a mesra fam niam mano ebe na wo ka on de wonim se obeware enti de soma obesom ye na eye odom ena obesom na ase ena obehwe na ase enti osra we dan na omeje mo so wutu na niam no bebe wo pake aguo no sha ase boaboa no na fa na ade ma no na we no na nka na mpese ni kunu kwaku mensa ena ka chere bra mesrew se be ye ma me ne meyire nya haw na ye nyina emenya abusu amanso nti mesrew be bia niam no gu bia fama meyire na no ho ye dai ento no na wo so wa amfa niam na anye dai amma no ena wo so hwe wo brasa se 7 years niam enti wo de agu hemfa 8 years mu a niam no wo de agu hemfa oh what's the ne niam no wakoto agu saa ade na wo ye saa oh menye saa de no enti ma ko ba bi ode ne niam na akoshe bia oh ye be ma na kofa de ba me se no fo na ade ma no ye wi abesa ene o ka se ne na Akoma da so ne niam bi wo mu a ehia no na mo nse de wo si wo nya na yi ne yere na wafa enti ewo he ade na wo ye saa de no wo papa no ma me eyare da ho no wo ba ho se wo de wani kura be he wo mu wo de wani e ba be he wo mu na mu die kura wa mfa ama na wo mu wuyi dia wo diri mika ba be gifie aboso na wo busa se na wo kunu kwaku mensa wa to asase na aso de na wo ntobi wo na ye panyin nka na de wo de wo ntobi na me fa papa no ma me nkonkotenem na ko ni kunu wo bebusa ni kunu se wo kunu no to asase ne bi ye ka se ye chede a ono na tena ne ma me ho ehwe no ena na yiri kan se ono be ma ono na pepa ne ma me ho enti nka ono ena nka sam le se se ode dan ni nyina ma han enya wo enti be bia nyama no gu bia akofa ma no na sum nya dai anyo no se wo wani na ya memese ni din na abeka se debe nyina ade na mo ye manipa be ye nipa boni ni na awi abeka se wonye fa ne nyama ma no eya ne draw so ne ayi o fa na ade ma no na sum onyo no that's say evangelist mame ade ya wo wi se obi hwe yarefo na nipa appreciating
mo a mo de mo ade no mo sori agya hoko na nka asew pa de ntina na ahye se na maame no prese o ma se metra ne nche enyo batten bia ne se ne bayire now se bi ube hu na daja mu enye but the do be no na oni option bia let say gonu nso no oba se o so oba no oba behwe na wa de panyini no woni nam ye fra wo kura wo mma wumfi na kaka se bi se papa is a wo kan sa de na wo ya in paboni o so beto so maame awu na ye se amaame we na wo be say wu pi hey asem na ewu enti nka wanya bibia ma wasenko a me se mo no kro no oba watena mfa aya wo yire kura wo nu ayire na watena wo maame wo ahwe na ama na firi mu na maame so won tena ne dai mu enti wo betu no a eye kwan papa so wonu se bi won kaso obaba ba gifie no aboso na won kaso obaji mo japade aware na obae eye de obekọ but eye kwan paso ne yefa so tu sa nipa na preko pe wo bu ni dan ani na sister ni kunu no na me eye me yama na kakra se wo ye temelele fo ni bi o se dia yo na me bia bibia gi so ko musa omumie no no bibi wo mu ntam we ni kunu no ene ni nua omunka enti wo mpese obeye bibia ma no aye because ka we me ya chew me yire da wa jamu woni ho o ka se wo na ukuru no wasifie what do you mean by asking who is here no papa fie who ka wo pa yinto to dia wo se nka wo na nka wunya bi na wo dia ma onua keto fine mu nyina mo maame na aye enti ntina wo se wutimi be yi unua niam ne yire so dia kosie o so dia ko o se wo je ne niam watu na nya na sem wo se TV o se TV black and white am de ye say TV yellow and blue. TV yellow and blue. Also buy yellow and blue. What penade? I ti kopo. What penade? No ana jana ni je wa. Wo hwe na de kakrakra. Enti bada ye besra wa o man na mrawo. Okay. En famra nhye wo nsem. Na obi no kwa utimi ko bu ni pura ni sa. Obi no ntimi ko bu ni pura. Wo yi ni niam akosi. Say the draws are won't be see. And at the end what do you mean by saying this? Also ope. Bema na aka say kire oba. Na wi akoda wo yirechi. Masa baby jira yi hwehwe bia ne niam ni guo na be kire ye na yemfa na ade hye ne sa because una akobu ani na akwada me aka ma echo mama das say okay also good afternoon me at the brave mensa brave say was send 200 cedis oh nyaminsha papa brave yeah that's pa okay sikapa ma me dia make ka keto bi anya hwe no unua be ma yere no eba ma nipa de nipa hofo no ye kra ye titiwe sometimes o makra won chen kwa to de bia pese onya wasumdwe enti ma me no won se fa ba bi no ka chen se on pese obeba betna ho but kokko baba se efie o ne baba akoyere te ho enso so edu de no ne ba na yiri ni tuye ena we na ma me ni mpom pese oba betna ho no on ebe he o ma me ma o na otenkran yes o te abroche mpo a o se nisko otenkran aha ne he ya went me afa wani a me he o ma me na papa mo mewu esa aka se ma me na wo bewu bi na obeji na japade de a na se so wo kra no wo no nche na nye papa bi asa because wa me he ma me no ne ya rebremu wo wu de obepe na japade no no de otena yarefo ho na yarefo ena nipa do se na tena yarefo ho a o mu nsan yarefo no ho ewu ne se obi a na timitima yarefo ho hwe no bebe ho no mo betena ho enso so ebeju mrebi no bo ho ana afi ono kwa ba be sign de wo hwe no ho no wawu na we nyame ayado mo timi atena ma me ye wa wo fam wo si niema ne ye de bi ba wo si na niema si ya asem keto me de bia meka meti niema si ye me ja no wo ne meta na de niema si tata me wa ha ye benya problem niema si ye o no ba ono ye ba tan wo si Oba serious o niema si eye o but ne ba e ka no ho wo si niema na ni kunu yi ba no sa na o to baby wan be ye o wo so wan first kamba no na abre no wo se papa ni wo nya na o ka che se fie de wa wo dia we mpo no be pre fie o dan ba ko pe wo nua be ma nti wo de na yire mpo o ti ni kunu dem na wa ti mi abuani akwa yi niema na enema wo de ko he wo so wo fa nya hwe no e na japade fa na de bre no won fa nya hwe no de be ya de wo se hwe nya na ya se wanya yie kura onya ntoma kura na ode akọ o ka se ya asem ketoa na wasesa de nema nya na na o ka ne odua ma ba ne na totoma no ono na di ne pa ato ne nema ono na di ne pa eto ne nema
na ni kuru ni mpo na chama na odia right be na wo say o be sisa ne nema akwakotu agu akobu dan na ni akwakoyi nema no maame fa ne nema papa fa ne nema bre no fa nema ne be wo de nya waja na japade say de tie bi opena ade asia pant no asia cross ne cross opena ade fa na ade bre no na etu na de behind ni nyina akra na de ode be no fire. Okay, that's it. Pastor Julius. That's it. By obia wuja wa wuja de impressa obia dia ya wuja wa ma na o yesa because a friend kwa said no si kasa no atim say obi pent ma ka fo a kire na ase onyenya time no ade but you wano asem identify the back one way said you see obi wano a be kasa no obi wo woni mu da ba ho fefefe woni dua unwie gu ti so nsa woni ade fefefe or respect what ade e hyew ba wonya bi wano na we nipa fo a yehu wano kasa mu minim ne da but your friend phone so no de no wo your phone no cha say wonye nipa mu bia we nipa fo ankasa wonye nipa bia say nipa so so ababa because wo hwe Nsem ma wo keka ene de sabi o dan ne nyoma wo mu ni ade wo de Francis woni hwe kura ono so de owo na brabom eno no 2 say wonsa kan wonsa kan wano kasa ene be ma asem because enya asem bia ono mu no ko ba no say on kire any case bia sa enti wano kasa a wo be bi wa we de dan was be buani wo de on fan cheme say me busa na adwen ne sa mo fan cheme na bia me ko na enche da nya bia safo papa bi dem ana me ram so kwa ne o ma bia nche ni ho nti wo de say was bi bisa akoto wo de on fan cheme na ye hwe kwa pa be fa so mama wo kase ya mama me nya so problem bi e bro so e wa brabo ma wo no betwe ba se do si bi wa no a he wa no so o de o kasa te se kurase ni o kasa te obi a ofire kurase na do aba te obi a woti obi adwebe ne se na le papa ofire ngurom ba enche na nso bi a na woti kurompa awo so bi about one no asem no e kan sem bebre fa ho me say me nimu da bata se Nsem o kan no wa ma fare ama okra che se de wa ye ho no ma fare kra magu mama nyina ni ma se etimi kan draw so sem ne ade ya magu mama nyina ni ma se ha me de yeden na ma o kasa se wa TV kaka onue TV Akoma FM asante mu akra nyina na o dina fie so kasa na da wo yere ntufu ana ha are we ra do na jino are enti mesre mama say ye kasa mama ba was mom kasa umre nyam da nchine wom ana me hu so ni nyanza we se bi we nyansa fo kra wo mpatam ha bi asa aso second now ubi wa no ya hu so wajimi ubi wa no ya hu so wajimi enti mesre ye kasa ye kan badwam no ya mom ye plan enti amampanimfo president no omko ye be the speech ma omo said ye be ya omo nyamfo so badwam na mpacho kasa hu ya kebe kire omo sa bra bia we noble man we obi responsible man but one no kasa nenkwa o kasa ye no a discredit o papa mesra no so tie mi a on fanya futu next time ubi wano a ma wo kasa be ba no humre nyam titiri se ye no oba na nya oba we nem fiase be makatachi wa mojo se I ham sa se o ndika ba gara wono ga wono ha onu de kabe me bewa ndika ba wono ha be makatachi ka ba wono kiasu be busu bi mo amu se so wadwene kresi wo ma e be chase ya bodam what me da se ya be kwa homa ne so na fe ye ne ye fon so akwa akodi enkomo na wo so akire wadwene ye 0243114497 0243114497 0322498035 within the baby akase free na ko go adwuma yo samampo but I smell you no samampo when you say me papa no no so you ja I'm going to be able to say I'm going to be able to say don't get said no papa to person when you no be able to go to no we say we go check up we don't be clear to go to the piano or question the same so you are to get oh be na bra yeah no me bra I don't say I take question na me go to say obi go say the bag no say oh be na me go to yeah, you go on and say,
Say you say what later. So no, so say ama. It's okay to tell my father no. Oh yes, oh for Bank say. No. Yame Esha Papa, Yachiachia Wamunina, we didn't baby Agasa free. Hello, Marco. Did you also, Papa? Because I say I'm going to pass it on. Oh, yes. The thing can, yes, sir. Sir, I'm going to tell you about Castle History. I see the panel, can I say, will be our free club. Papa, so dear, can we would the end? No, I just want to tell you, the third of the paper, but for Yamafa, last hour, Monica, the book of 1 million, Miss Valley. Now, let me say, sir, for I am afraid, we did get out of the server. We're just for the catapult. Nobody can remember that. Also, there is an answer like that. I'm not also, you have a money. So, every week, I'm not, I care for the queen, ready for that. When the friends of Obama, you move on, walk on the first of all, I said, Anna, That's a pamira. A 3P garlic meshaman Sanja Tumedre. When you have a modia saw the doctor, you drabianum, and one a garlic, and your dear fry, national plan juice come home. A dry young fancy just so. Na just a young fancy can be a woman, natural and tino, a fire can say a yantashiwa, and now stroke, I consider the high sugar level, menstrual pains, high blood pressure, and I say, Mew Bister, Mr. Wider, a 3P garlic mesha, baby, I told no be afraid. 0248 928824. Within the baby, I can say free. Mamma, question, Papa. To be your brother call. I contract a masu could you mention a bigger from your face. Oh, Marco. So, but I'm afraid I can make us a dear see Ben and so far. I can see your saving co. I can't see that. I can tell you, or to check a person. So, idiot, I keep doing some okay. Now, my name and make a dear channel because men see me with Russia. So, what's because a new letter, the woman. It tells you to like nothing is real, and the other one there. What you know, my mean, no, my fan and tomato. What are they? No, mamma, no, than some kind of water. Onyamisha pa ebebo no bills microcredit say fa Ghana card bra na ebeje bosia ya adwuma 2026 0596 920833 0596 920833 for bills microcredit sia within the baby akasa free Nekwa mini aba papa di nekwa me wafa kwata papa mini aba wasu wa santima pon ko fi ase no tanko mini aba e dia me e papa na me kan di kakra che no sabi obi ntimago eye na de ana yenya ben so betra we wa bobu shani bebebe nemu wose ne niema no wope se niema ne se time ka ye fi ka titiu wose ne niema e wodam a wayi agu ana wo rebe enti sere papa se niema ne wa fa akugu manchi a yenya ba so ohia na de enti sere papa wo mra fom na baby ama mini niema wo bia no onfa na de ma na asovie emlafie me da timi nya ba papa nyame sha fa kwata papa Caressing Ventures Dr. Amu Enupa Zahara Man capsules hindi eba Mr. Zahara Mr. na G capsules sonia se won sanka edro we bi no isi wanya malaria be ma waye mra na typhoid me se wa da bomodi an friend Dr. Amu asisi a wo how bia obekire wo drain de was autonom na yade na se 0246 348334 0246 348334 Samens Vita Eba Mr. na capsules again etose obane be ma waye mrempem siatica yade na Mr. Peso BC immune system koko anasabi okokwo na ye tayiba wunya eye Samens Vita Eba Mr. na capsules for 0240616061 0240616061 aha ena yedimo AC ebusa padi sabi champo Edra has say Shores Pepe Little Mohammed team no edi Akoma Sports eto asmidi edi Marcus Akoma dance your na yet to me dancing all day. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made the
Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma